ɔhwɛfoɔ baabi a wobia na anɔpa yi nso yɛkyia wo aha ɛyɛ akyem abam ɛwɔ kwae bibire mmɛnsen mu ɔhwɛfoɔ sɛ wohu yɛ ha na ɛyɛ dwumadie kɛseɛ bi ɛna ɛrekɔ so ɛwɔ abam ha ɛyɛ good deeds club ɛna ɛpresente ɛyɛ kiddies kingdom fiesta competition nti anɔpa yi sɛ wohu yɛ a ɛyɛ schools 4 ɛna ahyia a ɛyɛ mmɔfra no ɛyɛ ɔmo competium in spellings sɛnea nyinaa anim sɛ mmɔfra no ɛyɛ Ghana daakye no saa na abere na abere biara no nneɛma bi a ɛsɛ sɛ yɛde boa mmɔfra no na ɔmo adesua tumi kɔ anim no yɛtumi ɛkeka nneɛma bom nti ɛnɛ dwumadie no ɛkɔ so ɛwɔ abɛɛm ɔyɛfoɔ yɛbɛsrɛ sɛ ɔbɛ like o comment na o share ɛyɛ Gyankoba television bɔdɔma no so na dwumadie ɛwɔ biara ne yɛde bɛ ma wo fɛfɛɛfɛ nti ɔhwɛfoɔ dwumadie no egu so a ɛkɔ so live nti sɛ uhu a ɛyɛ akyema bɛm live ɛna ɛna anɔpa yi yɛtwa biribiara ma wo live wohwɛ schools na ɛyɛ schools 4 baako 4 ɛyɛ Praise school we have Roman school yɛwɔ Zion ɛna saa nso so na yɛwɔ Advent saa schools 4 yi ɛna ɛrekɔ saa akansie yi na egu so That's correct. Spell 11. The word is miss. Did you hear that? The word is miss. Miss. M-E-A-S. Miss. No. Come again. Miss. M-E-E-S. Miss. No. Do you have a final chance? Okay, time out. So M-I-S-S. Miss. Okay, speller 12. The word is shirt. Chest. Shirt. Chest. Shirt. Shirt. S-H-I-R-T. Shirt. That's correct. Speller 13. The word is roof. Roof. R-O-O-F. Okay, that's correct. Speller 14. The word is here. H. Here. H-E-A-R. No. Here. H-E-R-E. That's correct. Speller 15. The word is lamp. Lamp. Yes. L-E-A-P. No. The word is lamp. Lamp. L-E-A-M-P. No. Did you hear what I say? The word is lamp. Say it. What did you hear? What did you hear? Lamp. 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 L-A-M-P. Lamp. Thank you. That's correct. I told you that when you don't hear the word, you have an opportunity to just say, pardon me, sir. I told you earlier. Okay, speller 16. The word is lost. Lost. L-O-S-T. Lost. That's correct. Speller 17.
word is lunch. Lunch. L-U-C-H. Lunch. No. Come again. Lunch. L-U-C-H. No. You have a final attempt. L-A-C-H. No. The word is Lunch. Lunch. Spell 18. The word is drift. D-R-I-F. That's correct. That's correct. Spell 19. So, spell 19. Listen carefully. The word is please. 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 That's correct. Spell 20. The word is spill. Spell. Spill. Say what you heard. Sir, please, I didn't hear what you said. Spill. Spell. Spill. Spill. Yes. S-P-I-double-L. Spill. That's correct. Spell 21. The word is tired. C-I-R-E-D. Okay, that's correct. Spell 22. Yes. The word is lake. Lake. L-E-A-K-E. Lake. No. Listen to me carefully. The word is lake. Are you ready? The word is grab. Grabbed. Grab. Pardon? Grab. Grab. Say it again. Grab. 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 Yes. G-R-A-B. Grab. That's correct. Spell 25. The word is juice. Juice. J-U-I-C-E. Juice. That's correct. Spell 26. Look. The word is look. Look. N-O-double-A. N-O-O-K. That's correct. Spell 27. The word is shops. Sir, please pardon me. Shops. Shops. S-H-O-P-S. Shops. Okay. Spell 28. The word is spot. Sport. S-P-O-T. Sport. That's correct. Spell 29. The word is mass. Mass. M-A-T-H. Mass. Okay. That's American spelling. The British will go Maths. They will add the S.
The American will not add the S. Okay, so that's correct. Speller 31. Okay, end of the first session. So let's go to second session. I'll begin with speller 1. So speller 1. Are you ready? Yes, please. The word is pick. Pick. Capital P-I-C-K. Pick. That's correct. Speller 2. Are you ready? Yes. The word is soap. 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 S-O-A-P. Soap. Okay. Speller number 3. The word is tools. Tools. T-O-O-L-S. Tools. Okay, that's correct. Speller 4. The word is green. Green. G-R-E-E-N. Green. Okay. Speller 5. The word is muddy. Muddy. M-U-D-D-Y. Muddy. Okay. Speller 6. The word is ripe. Ripe. R-I-P-E. Ripe. Okay. Speller 7. The word is sign. Sign. Side. S-I-D. The word is sign. Say what you hear. What did you hear? What did S-I. you hear? Sign. Sign. S-I-G-N. Okay, that's correct. Speller 8. The word is soup. Soup. S-O-U-P. Soup. Okay, speller 9. The word is warm. Worm. W-A-R-M. Worm. That's correct. Speller 10. The word is fresh. Fresh. F-R-E-S-H. Fresh. That's correct. Speller 11. The word is learn. Learn. L-E-A-R-N. Learn. Okay. Speller 12. The word is frosty. Frosty. F-R-O-S-T-Y. Frosty. That's correct. Speller 13. The word is crisp. Did you hear that? Crisp. Crisp. C-R-I-S-P. Crisp. That's correct. Speller 14. The word is shape. S-H-A-P-E. Shape. That's correct. Speller 15, right? Let me see your tag. Good.
15. The word is splash. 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 Okay. Okay, so spell 16. Listen carefully. The word is mushy. Mash. Mushy. Mash. That's correct. Spell 17. The word is group. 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 That's correct. Next, that's spell 18, right? Good. Spell 18. The word is spine. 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 That's correct. Spell 19, right? Okay, the word is straps. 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 Yeah, Straps. Straps. that's correct. Is that spell 20? Good. The word is feast. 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 Did you hear that? No. Feast. Feast. F. No, I didn't say feed. Feast. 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 Okay, that's correct. 21. Who do we have there? Speller. 21. Okay, so the word is eagle. EJLAE. Eagle. No, E. EJLEA. Eagle. no. Listen carefully. The word is eagle. EAJLE. That's Eagle. correct. So when you don't hear the word, I told you, you have to call on me again. Okay, next person. The word is berries. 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 Okay, that's correct. Next person, speller 23. Okay, the word is caves. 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 That's correct. Speller 24. The word is blanket. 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 Exactly. Next person, speller 20. Is it 25? 25. Okay. Your word is catch. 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 That's correct. Okay, the word is updo. Abdu. UPDO. That's correct. The word is glow. Glue. Glow. Glow. Yes.
Exactly. The word is quick. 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 That's correct. Spell 30. The word is baseball. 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 Exactly. Spell 30. Is it 31? 30. 30. Yes, please. Okay. So we are all done. Good. So I come back to speller 1. Speller 1, are you there? Last session of this round. Okay. So the word is great. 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 Exactly. Speller 2. The word is playground. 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 Exactly. Speller 3. The word is monster. Come on. Monster. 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 That's correct. The word is enjoy. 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 Okay. Next. Speller. Is it 6? Five. Let me see your tag. Good. Speller 5. The word is jeans. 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 Exactly. Next. Speller 6. The word is partner. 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 No. Come again. P A Partner. Partner. Exactly. Next person. Speller 7. The word is raindrop. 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 That's correct. Speller 8. The word is young. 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 That's correct. Speller 9. The word is outside. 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 Exactly. Speller 10, right? Good. The word is poem. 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 That's correct. Speller 11. The word is pillow. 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 Exactly. Okay, the word is steady. Steady. Stidy. Steady. No. Steady.
Steady. Steady. That's correct. Speller 13. Okay, so listen carefully. The word is Saturday. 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 Exactly. Speller 14. Okay, so listen carefully in 30 seconds. The word is needle. Needle. N E E D N E D E No, come again. Take your time. Needle. Okay, that's correct. Next, speller 15. So listen carefully. The word is above. Above. Yes, Above. Above. that's correct. Speller, is it 19? Okay, 16. So listen carefully. The word is honking. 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 That's correct. Next person, speller 17. So listen carefully. The word is strange. Straight. Strange. Say please definition. The definition. Yes. Okay, the word strange means unusual. Trace. Straight. No, the word is strange. Did you hear that? Strange. T. What did you hear? What did I say? Straight. Strange. Straight. Strange. S. S. Okay, your time is out. Strange. Strange. So next person. So contestant number 18. Listen carefully. The word is noisy. Noisy. Exactly. Okay, next person. Speller. Is it 19? 19. Okay. So 20, get ready. The word is video. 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 Okay, thank you very much. Speller 20. So 21, get ready. The word is timer. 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 Exactly. 21. So 22, get ready in that order. 21. So listen carefully. The word is topics. Toc. Speak louder. Tocpis. Okay, okay. Speller 20. Is it 22? Yes, 22. So 23, get ready. 22. Listen carefully. The word is layer. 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 Okay, thank you very much. 20. Let me see your tag. Good. So the word is talking. Toki. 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 No. Talking. Toki. Taken. Toki. Okay. So speller 24. 25. So get ready.
The word is control. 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 Summer. That's correct. 20. 26. So listen carefully. The word is across. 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 S. What? Across. Yes. Across. Across. Okay, thank you. Next person, 27. So the word is stiff. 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 Okay. Number 28. So listen carefully. The word is running. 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 R U Speak N louder. RUNNING. Running. Okay, thank you very much. Last but one. 29. So listen, the word is failed. Field. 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 Exactly. So number 30. The word is behind. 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 Thank you very much. Ladies and gentlemen, end of round one. Mr. DJ, so give us a musical interlude. Na yafa akwenya weso akyerɛ abaman ne Ghana man nyinaa sɛ aha ɛyɛ Abam City ɛhyɛ AM City of Eastern Region spelling bee competition first round akɔ na wieyɛ yafa akwenya weso ada ɛyɛ yan aboafoɔ adi yɛwɔ ɛyɛ akɔnɔba boutique Abam ha ya ɛna ɔte edi ne dwuma wɔtam ntadeɛ ahodoɔ bebree ɛsoro ne fam ɛfam ne soro ɛfam nkoa ɛsoro nkoa mpaboa ahodoɔ yɛde nhyɛ ɔnan ɛne wɔn nsa nyinaa wokɔ ɛyɛ akɔnɔba boutique a wɔn nsa ɛbɛka ɛyɛ dodo a wopɛ bi a sɛ wo nsa no baako anaasɛ wutu akɔtɔn nsa ɛbɛka bi Spam cooperative ọmọ efiri ẹyẹ akyem ẹsiom ọmọ aba abẹboa ẹyẹ Abam spelling bee competition no ẹnu ti ẹbiri pam wọn nso ẹde ẹyẹ wọn dwuma a odie ẹbẹba abẹto ẹyẹ abaman ẹne wiase nyinaa anim ẹkọ so a ẹkyerẹ ọman ne sẹ ẹyẹ Gyankoba television wọn nso ẹde wọn ntoma abẹbọ yẹn ntoma ano ẹnẹ ẹwia yi. Ati ɛyɛ enipa a ɔyɛ ɛbɛtoa ɛyɛ abaman dwumadie nyinaa ano aboa ɛyɛ dwumadie dwuma a wɔn die ɛyɛ TV so dwumadie nko ara na wɔdie opɛ ɛyɛ television wei na wabɛboa ɛyɛ dwuma bi a ɔbɛyɛ a bɛfa ɛyɛ Gyankoba television obetwa ne live sɛ ɛyɛ abɛdintoɔ ɛyɛ ayefrɔ ɛne nea ɛkeka ho nyinaa wobɛho ɛyɛ Gyankoba television a ọbẹkọ akotwa ne kamakama ɛde ama wo anaf media wọn nso ɛde wɔn ntoma abɛbɔ ɛyɛ Abam spelling bee competition no ano ɛtwa ne live ɛwɔ afidie ntentan ne nyinaa so ɛne ti baabi a wɔ bi a sɛ ɛyɛ media partner bi ɛna wɔhyehyɛ a ɛhwɛ de ho anaf media na ɛne wɔn emedi emom na wɔn a ɛwɔ bibi biara wopɛ sɛ woyɛ emu dwumadie yi. Yɛkɔ so ɛkae mo sɛ wei ɛyɛ first round ɛyɛ spelling bee master ɔkeka nneɛma abom ɛwɔ ɛyɛ ne table no ɛso daboa bɛhwɛ bi wote fie a sɛkye ɛyɛ Gyankoba TV anaasɛ anaf media na hwɛ w'ani so DJ ɛnwom a ɛdam bia fato mma yɛ ni na yɛmfa ɛnaada yɛ ho
ɔyɛfoɔ Gyankoba TV ɛna ogu so a wɔhwɛ no baabi a wɔ biara deɛ kyerɛ sɛ o like o comment na o share ɔbɔ so a wobɛhu biribiara ɛnɛ dwumadi a ɛkɔ so live ɛwɔ abɛn mu yi yɛho panin kɛseɛ baako a yɛpɛ sɛ ɛne no twetwe nkɔmmɔ owura yɛ mmoakɔ aba ɛba Gyankoba TV. Yo, no, Madam Asipa, Madam Asipa. Mema muso akwaba. Yɛso yɛgye wo so yɛsrɛ sɛ wobɛbɔ wo din kakra akyerɛ yɛn. Yo, media the Gabriel Ampon Pepra. Me a coordinator for Doing Good Organization. And me also am here the CEO Goodies Club TH. Now Goodies you be aye ya ni yese ye be bua ni promote education and the act of kindness. Ɛno ɛne yɛ tirim kɔ ɛne yɛn da yɛ so ne ho dwumadi ayɛ eti ɛna mo ba yɛ no ɛyɛ ɔkwan bi a yɛso aba so a yɛde ɛbɛma sukuu mu ayɛ dɛ na adesua ne n'akyerɛ yɛn nso aba no tia ɛna yɛwɔ ha no mu ɛnɛ. Okay, mede nka bisa sɛ ɛdɛn na ɛsɛ mu kutu pa eti na saa adwene ɛba mo ti. Bia asɛm no ne sɛ yɛhwɛ yɛn nuanom a yɛwɔ ha no sɛ na constituency wei no mu deɛ aha na yɛn nyinaa yɛfiri anaasɛ municipal no aha na yɛfiri mefiri abɛn mu ɛsɛn firi akyemkyea afiase ɛna ɛsom so mede dwumadie bebree ɛwɔ meyɛ roman ɛwɔ roma asɔre no mu na sɛ ɛba yɛn nkyerɛeɛ no a yɛakyerɛ yɛ wɔ yɛn sukuu mu no a yɛne a yɛwɔ ha no mu sɛ na yɛ ana yɛho kyere yɛn kakra eti yɛtena ase dwe ho yɛ sɛ no sɛ yɛfa saa kwan wei so ne kora no de di agorɔ a ɛbɛboa ma ɔmo akenkan no ɔmo nkyerɛeɛ no emu abɛyɛ dɛ pɛɛ yɛ eti mene mapamfoɔ tena ase ɛna gya yɛdwe ho a na ɔmo yɛ sɛ okay yɛnyɛ na yɛhwɛ eti yɛne wo kasa wei yɛ the maiden eti yɛhwɛ anim sɛ moaba aba bɛka yɛn ho yɛ a mobua promo dwumadie yɛ ɛkɔ bara yi deɛ adɔfo bebree no ma nso ɛwɔ ha ɛyɛ adikanfoɔ koko ɔmo so ɛboa adesua ɛna Gyankoba TV sɛnea mo wɔ ha yi na mo so yɛ mu yi yɛnim sɛ yɛn mmasua ne yɛn akenkan deɛ ɛbɛkɔ yie paa na sɛrin dipa mo nso ɛwɔ ha ne sɛ kwabebree bank nso ɛbɔ yɛn kyidɔm Madam Juliet Ventures assume adɔfo ne dɔɔso adɔfo ne ɛdɔm ase paa wei akɔyɛ the maiden edition yi sɛn na wo ho dwumadie nankasa so far so good. Oh, I'm impressed because na me nsusu koraa sɛ nka yɛbɛtumi anya spellers no mmɔfra mma no ama ɛna ahwɛ tikyafoɔ no nso aba paa mote hɔ nom a mohwɛ ɛbɔ mmɔfra no akyi dɔm eti it's amazing yɛbɔ nyankopɔn mpaeɛ sɛ yɛn next yɛn second edition ni deɛ it will be wow. Ne korakora mu no nkran hyɛsɛn bɛn na wode ma yɛ school mmɔfra a bia ɔmo antumi amfa ɔmo ho angye this competition yi mu no ɛdɛn na wowɔ ka kyerɛ ɔmo fɔ wɔkyena bi. Me nua nea mɛtumi aka akyerɛ ɔmo naa ne yɛ sɛ biribiara nka akyi sɛ ɔmo amɛka yɛn ho ɛna a afe sɛ ɔmo ɛbɛtumi aba abɛka yɛn ho eti sɛ ebi mo sukuu ɛtumi ama ɛna ebi mo nso anya akwanya na afa ama na ebi mo nya ɛwɔ akoma ne sɛ nka ɔmo ba nanso ama ne saa mfa ama ɔmo yɛsrɛ mo sɛ mma ɛmo mo nyɛ ɔmo ya they shouldn't panic they shouldn't feel any pain at all next year no yɛbɛsen ato nsa de afro mu nyinaa a ɛno no ɛnkɔyɛ community baako ɛbɛyɛ communities bebree nti ɛbɛyɛ very big festival because they are creating as Kids Kingdom Festival eti Kids Kingdom Fiesta no yɛbɛ involve a lot of o sɛ ɛnɛ yi no sɛ yɛhwɛ mu paa na ɛyɛ creativity ɛna creative thinkers obi te sɛ the late Kantanka creative thinkers eti sɛ wotumi ɛde wadwene no creative bi paa na sɛ sɛnea yɛbɔ words ma wi na wotumi ɛde wadwene kɔ na wotumi sparing yi a na kyerɛ sɛ menua you are part of the creative ɛnɛ yɛbɛda wo ase na meda ase paa ɔyɛfoɔ agu so a wɔhwɛ yɛn aha ɛyɛ Gyankoba television dwumadie no agu so a ɛrekɔ so live na nea ɛka kyerɛ yɛn mmɔfra ne sɛ
dwumadie bi sei no wode wo ho ɛbɛgyim na nneɛma bi a ɛsɛ ɛfata biara no nso wo nsa atumi aka saa bere yi na yɛpɛ sɛ yɛ nso yɛne yɛbrɛ baako anaasɛ yɛpani baako nso ɛtwetwe nkɔmmɔ kakra ɔyɛfoɔ yɛ ma wakɔ aba yɛde ba Gyankoba TV yɛnua mpɔtɔ wobɛbɔ odin kakra no wakyerɛ yɛn de berɛ a wokura wɔ dwumadie mu alright yɛfrɛ me Isaac Esrifi dodoɔ no abɛm deɛ de obiara no me Ike ɛno a no obiara ɛde frɛ me ɛwɔ ha no mɔ na yɛdi kan yɛkyea yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ nyinaa ɛnɛ awie ɛbi sɛ dwumadie no a yɛdi nyinaa me na meyɛ the communication secretary alright yes saa ne yɛn ayɛ deɛ no aha nti me na meyɛ those communication a yɛde fa dwumadie no ho no nyinaa ɛma good days de Ghana wakɔyɛ communication secretary anaasɛ ɔkasafoɔ yi yɛkasɛ good deals club a mobotae ne sɛ mo dwumadie ankasa na ɛno yɛdeɛ yi okay dwumadie no deɛ yɛakyekyɛ mu bebree ɛme sɛ afe a ɛtwa mu yi sɛ ɛme sɛ the beginning of the year no yɛlɔnkye program no ɛwɔ ha na botae no ara ne sɛ yɛn nso yɛbɛyɛ biribi ɛde aboa ɔman no ɛme sɛ yɛbɛyɛ biribi ɛde aboa ɔman no nti deɛ ɛyɛ ne sɛ yɛbɛkyekyɛ mu na nea yɛdi kan yɛ educational purpose ɛhɔ paa na yɛahoɔden gyina sɛ yɛne every community biara ɛwɔ either kwabibire mu anaasɛ eastern region no yɛne wɔn bɛdi nsahosoɔ na yɛamaki sure sɛ yɛn nso kakra a yɛn nso yɛbɛtumi ɛde aboa sɛ mmɔfra a ɛwɔ community no mu no na yɛn nso yɛayɛ de ayɛ dɛn ɛde aboa wɔn afei yɛka social benefits nso a yɛhwɛ yɛ mmaa no mu binom a yɛmfa sɛ bi mu yɛ less privilege ɛwɔ nkuro no bi so nti yɛyɛ yɛadwene sɛ most of the time no sɛ yɛnya opportunity no a yɛn nso yɛbɛkɔ na donations being terms of media sɛ yɛ paado sɛ yɛ basic things bi yɛbɛtumi de supply sɛ mmɔfra no ɛwɔ the deprived areas and also the less privileged people no near the support wɔn nti botaeɛ mmienu a yɛde asi yɛn ani so paa yɛdi mu ntoma ɛno no ɛmu ɔdɛ sɛ wohwɛ ha a ɛnɛ aha yɛ very common sɛn na dwumadie no yɛhyɛ aseɛ yi do yɛnwie yɛdo mpɛmpɛnsoɔ bi sɛn na wosi hu no sɛnea ɛwɔ sɛ expect yɛ no saa na ɛkɔ deɛ my expectation there yɛfa ne sɛ afei ne start but ɛkɔ so ɛma me because mahu sɛ nkurɔfoɔ ayɛ den patronize ɔmo patronize yɛ no nso no ɔmo practice more mehu sɛ no ɔmo spell adeɛ no a na ɛme nwanwa sɛ mmerɛ kakra bi a yɛde ma ɔmo atumi prepare the next round ne yɛbɛhwɛ who is who aha ne yɛhu how adwuma but my expectation there is half met yɛmfa no saa alright sesi ano mahu schools bɛyɛ ahodoɔ bɛyɛ mmiɛnsa wo sɛ nnan schools ahe na compete in this yeah fact check-ins no yɛhu sɛ schools ɛnan ɛyɛ four ɛna ɛyɛ compete ɛwɔ aha no mɛm sɛ two government schools RC and Presby ɛna the yɛsɛ baako nso the New Life Advent and Advent Reform Institute ɛmi sɛ ɔmo na ɔmo represent immediately Presby foɔ no deɛ ɛmi sɛ ɔmo amantem nti ɔmo baayɛ na ɛmi sɛ yɛ started it down sesi adeɛ mebisa ne sɛ ɛdɛn na bɛhyɛ nkwadaa yi kutu pa sɛ ɔmo mfa ɔmo ho ngye saa dwumadie bi sei award bi wɔ so ɛdeɛn na like nea obɛdi kan obɛnya nea ɔbɛwie nso like sɛn na nneɛma no se fa oh award deɛ dwumadie a yɛahyehyɛ sɛ deɛ sɛ wɔanim sɛ nya deɛ yɛbɛtumi akɔ a yɛmfa biribi nyɛ dɛ ɛnsi soɔ even though ɛyɛ maiden edition yɛ ahoɔden hyɛ dɛ nne soro bebree a yɛbɛtumi de ayɛ dɛn ɛde apɛ bi nneɛma kɛse yɛnya laptop a ne yɛyɛ botae paa ne sɛ nka yɛbɛnya dɛ laptop na ne yɛhwehwɛ paa na nka yɛde ama na nka ayɛ motivational thing bi de ama nkwara no but yɛnya for this year but books no a yɛnya no ɛyɛ enough it was presented to us by our assembly woman no ɔno ɔna ɔde ne nyinaa ma yɛ trophy nso esi so a sɛ ɔhwɛ yɛ nifa nso yɛ a ohun sɛ yɛde trophy esi so fɛfɛɛfɛ yɛbɛsen ama certificate nso account dakye bi no sɛ wa ohun sɛ me participate in an event like this na wa ohun ne sɛ korakora wakɔyɛ ɔkasamafoɔ yi obi a wɔhwɛ yɛ wɔ abɔnten a wantumi ama bi ɛdɛn na wɔka kyerɛ no like mmoa bi nneɛma bɛn saa pɛpɛɛpɛ yɛ obi a ɔhwɛ yɛ biara wie yɛ wantumi ama biribiara wofura baa mu ama no akɔ abibire mmansin mu biara no yɛbɛsrɛ wo sɛ adwumadie ɛyɛ the maiden edition ebia na enduro so the information enduro so the next year no a yɛbɛsen aba biem yɛbɛsrɛ mo sɛ biribi biara a mowɔ sɛ mode bɛboa yɛ biara no
mo nso mo mfa mɛboa yɛ ne yɛntumi ma dwumadie no nyɛ dɛn ɛnyɛ kama. nyame nhyira wo bebree ɛne mmerɛ a wagya ma yɛn ɔhwɛfoɔ agu so a wɔhwɛ yɛn a Gyankoba TV ɛna yɛgu so no dwumadie no yɛde ma wo live round 1 akɔ na wieɛ round 2 ɛna ɛbɛba so no nti still na ka yɛn ho yɛsɛ o like o comment na o share o like o comment na o share ɛyɛ Gyankoba TV wokɔ Facebook wokɔ TikTok wokɔ social media ahodoɔ no nyinaa wo nsa ɛbɛka yɛn wo type Gyankoba TV na wa follow na wa like Are we nyame ready? nhyira wo So, ladies and gentlemen, let's welcome speller number 1. So, number 1, listen carefully. The word is dodgy. Dodgy. D-O-D-J-Y. Dodgy. That's correct. Number 2. So, listen carefully. Number 2, listen carefully. The word is ballerina. Ballerina. Yes. B-A-L-L-E-R-I-N-A. Ballerina. That's correct. Number 3. So, the word is cubism. Cubism. C-U-B-I-S-M. Cubism. That's correct. Number 4. The word is interact. Interact. I-N. I can't hear you. Speak louder. Interact. I-N. Louder. Interact. I-N-T-E-R-A-C-T. Interact. Okay, so that's correct. Number 5. So the word is D-blow. Sir, please pardon me. I can't hear you. Speak louder. Sir, pardon me. Sir. Can you see me? A-B-L-A-C-E. Ablaze. That's correct. Number 7. The word is phantom. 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 Exactly. Number 8. The word is council. Council. C-O-U-N-C-I-L. Council. That's correct. Number 9. Your word is ointment. Ointment. O-I-N-T-E-M-E-N-T. Ointment. No, come again. O-I-N-T-E-M-E-N-T. No, one more time. Ointment. Your last attempt. Ointment. Yes. O-I-N-T-M-E-N-T. This time around, I cannot say no. So that's correct. Okay. That's correct. Allah. Next person. So the word is gothic. Sir, please. Gothic. You said Gothic. meaning. Okay, so the word Gothic meaning something that relates to or have the characteristics of European style of building. And please pardon me. I said the word is Gothic. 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 What did you hear? Gothic. No, I said Gothic. Hello? Number 10, are you there? Yes. Relax. What did you hear?
What did you hear? Gothic. Not the Gothic. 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 Okay. G O L T I C. Gothic. No. Come again. Gothic. G O Gothic. G O R T I C. No. G O. I'm giving you the last chance because you didn't hear the word, but because the bell has already gone. So your last chance because you didn't get the word well. So the word is Gothic. Gothic. Yes. G O T I C. Gothic. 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 That's correct. Okay, so the next person. I don't know if I have to explain this. So whatever the letters T, student, are you listening? Whenever the letters T and H come together, they produce two sounds based on the vowel that follows them. When the T and the H is followed by a vowel sound, the sound will be th, th, th. You wanted to hear tick. It is not tick. Are you there? Yes. Whenever you have the combination of T and a H, the sound is th. Then when the T and the H is followed by another consonant sound, it becomes d. That's why the same T and H we can say thick. But in another T and H we can say then. It changes to the. Okay, thank you very much. Next person. Are you there? Contestant number 11. The word is hurricane. Hurricane. Did you hear that? Did you hear that? What did you hear? Hurricane. Thank you. So spell it. Hurricane. Hurricane. Okay, that's correct. Thank you very much. I was expecting you to pronounce the word. Okay. So next person, number 12, right? The word is laurel. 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 Yes. L. Laurel. No, come again. Laurel. Yes. Laurel. Laurel. No. Your last chance. Laurel. L. Okay, so your time is up. Laurel. Laurel. So the O is also produced when there is a combination of A and U. It will be O. So laurel. Next person. So whoever went just immediately, the person is out. So say Gabi, take notes. Thank you very much. So number 13, your word is argument. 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 That's simply correct. Okay, so next person. Number 14. So listen carefully. The word is wreckage. Wreckage. Wrickage. No, come again. Wreckage. Wrige. No, your last attempt. Wreckage. Wrikg. I'm sorry. This is the end of the road for you. Thank you very much. So Wreckage. Wreckage. So the person is out. So let's take note. Next person, contestant number 15. The word is dolphin. Dolphin.
D O L F H I N E. Dolphin. No, come again. Dolphin. Dolphin. D O L F H I N E. Okay. What did you say? You heard what? Spell what exactly what you spelled. Dolphin. Yes. Spell exactly what you spelled. Dolphin. Yes. No, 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 no. Spell it. Dolphin. Yes. D O L H I N E. No, that's not what you spell. But I'll give you the benefit of the doubt. So you go. Thank you very much. Okay, so number 16. Listen carefully. The word is bittersweet. Bittersweet. Yes. B Bittersweet. Bittersweet. Okay, thank you very much. That's correct. Next person. Next person. So number 17. Okay, so number 17. Listen carefully. The word is membrane. Membrane. Did you hear that? Did you hear that? No. The word is membrane. M E Louder. B L No, the word is membrane. Membrane. MEBRAIN. No. Okay, your time is out. So that's the end of the road. The word is membrane. Membrane. Next person, number 18. Listen carefully. The word is daredevil. DAREDEVIL. No, come again. Daredevil. DARED. Okay, so I'm sorry. So the word is Daredevil. Daredevil. Okay. But then you got it. He's still in. Ah, he's still in. Oh, Onyayo. Check mommy. I don't remember the. Okay, so we continue. Who is there? Number. Speak into the mic. 19.
Okay, so number 17. 19. Speak into the mic. 19. 19. Okay, listen carefully. The word is oysters. Oysters. Did you hear that? No. Oysters. What did I say? Oysters. Thank you. Oysters. ONISTICE. Oysters. No, come again. Oysters. Oysters. ONCITICE. Oysters. No. Your last attempt. Oysters. ONSTENCE. No, I'm sorry. So oysters. OYYOYSTERS. Oysters. Okay. Next person, number 20. The word is military. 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 Okay, so that's correct. Number 21. So the word is voyage. What did you say? Voyage. Okay. Voyage. VOYEJ. No, no. VOYYJE. Voyage. No. Voyage. VOJYE. No. So VOYAJE. Voyage. Voyage. Okay, so next person. Number 22. So number 22, listen carefully. The word is advantage. Advantage. Exactly. ADVENTURE. Advantage. No. Come again. Advantage. ADVENTURE. Advantage. No. Your last attempt. Advantage. Yes. A D Go on. You started before the bell, so go on. ADVENTURE. I'm sorry. So that's the end of the road. She is out. So ADVANTAGE. Advantage. Okay, next person. So number 23. Good. So the word is television. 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 That's correct. So listen carefully. Number 24. The word is trousers. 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 That's correct. Okay, so 24. Listen carefully. The word is muscles. Sir, please the word again. The word is muscles. MASELS. No. Muscles. MUSLGS. No. Your last attempt. MULLES.
But you spelled the same thing and I said no. Okay, so you are out. I'm sorry. M-U-S-C. There is C there. Though it's silent. C-L-E-S. Thank you very much. Next person. So listen carefully. Number 25. The word is rampage. What did you hear? Rampage. What did you hear? Rampage. Okay. Rampage. R-A-M-P-A-G-E. Rampage. That's simply correct. Thank you very much. So, number 27, listen carefully. The word is levitate. What did you hear? Levitate. Thank you. Levitate. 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 No. Levitate. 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 No. Your last attempt. Levitate. Yes. Levitate. Levitate. No. But you spelled that one earlier and I said no. No, your time is up. Thank you very much. So Levitate. Levitate. Okay. So next person. So number 28. Listen carefully. Are you there? The word is catapult. Catapult. What did you hear? Catapult. Exactly. Catapult. C-A-T-A-P-U-L-T. Catapult. No. Catapult. Catapult. C-A-T-A-P-U-L-T. Catapult. That's correct. That's correct. So number 29. Thank you. 29. Listen carefully. The word is guava. Guava. What did you hear? Guava. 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 Please, the meaning. The meaning. So it's a yellowy type of fruit. Small, shrubby, tropical American type of fruit. It's a type of fruit. The word again. The word again. Guava. What did you hear? Guava. Guava. Yes. Guava. G. Please, I can't hear you, so speak up. Speak louder. Audience, please, silence so that she can hear me. I'll give you extra 15 seconds because you didn't hear. So, continue. You have only 15 seconds. Guava. Yes. G. A. V. G. A. V. E. No, no. So, time up. So, G-U-A-V-A. Guava. Guava. Okay. Next person, number 30. So, listen carefully. The word is crescendo. C-R-E-S-C-E-N-D-O. Crescendo. That's correct. I think we are done. So, end of this round, ladies and gentlemen, let's have a short musical interlude. DJ Medasi.
aha achim abem Eastern Region spelling bee competition program no ɛna w'ani gu so a wohyɛ na waso gu so a uti live ɛwɔ Gyankoba television ɛne anaf media ɛne nti wofa wo phone na wakɔ search Gyankoba television wobɛnya nea ɛtwa guo yi live ɛwɔ hɔ wofa wo phone search anaf media wobɛnya no live ɛwɔ hɔ yes ibra yɛbɛto nsa afrɛ Siri de Palm Cooperative Limited na dwumadeɛ no egu so ɛkɔ so live ɛwɔ akyem abɛm okay mmɔfra no a yɛ interview wɔn no dodoɔ no na yɛhu wɔn anɔpa yi ɛwɔ ha yi nti yɛkɔ so a yɛne wɔn bɛkasa one hello how are you doing I'm fine. which school do you come from Abem AM Zion David. all right MA Zion how do you see the program hello I want to say now did you say Chantel, Chantel who your number number 25. 25 wokɔ school bɛn Abem Roman. aban roman sisi a no oda so kan wa na you afiri you afiri but why are there bebree why pagya mu also din di sɛn Medin de Juana do Sam. okay wokɔ school wɛ Abem AM Zion. abɛm amb zion sɛn na wohu program no Oh, yeah. ɛyɛ wɔ Try. okay sisi a no sɛ wafiri mu I try. nti ɛdɛn na ɔka kyerɛ wo nua na ɔmoda so mu no Meka kyerɛ mo sɛ ɔmo nyina mo ho na mo nsua deɛ yie. okay also bra champion obɛbɔ odin kakra Medin de Philip. Ifra Philip Kasaden. Wokɔ school wɛ? Abem Zion. Abɛm Zion. Abɛm Zion. Sisi a no, akansi ne sɛ wɔn ka ho. Pachan. Wafiri. Pachan. Okay. Nti ɛdɛn na ɔka kyerɛ wo nua no? Meka kyerɛ m sɛ ɔmo mbɔ ɔmo ho mmɔden. Okay. Dwumadie no egu so. Yɛkɔ so live ɛwɔ Abɛm ha yɛ Yes, one year to get you so. And see, better Casamono, I'm a Siri Palm Cooperative Limited. What do you understand? Kakra, the Namono ever so honorable members, teachers, students, and about mine in any Mutisania. You didn't carry that an honorable. Aquaba, Eba, a year, a bem, spelling bee competition. I say, your family life. A Gyankoba television, honorable Aquaba. Thank you. Wedi emeka twi kakra na awofo mesrɛ mo ansa na mekasa no mo a mugina kyire hɔ nyinaa mmofra no enti na yɛwɔ ha ɛna maba ha no mmofra no enti ana yɛwɔ ha na mmom mo nso mu titiriw enti ana ɛnɛ awia yi megyina ha enti mesrɛ mo sɛ mepaakyɛw wo a wogina akyire hɔ no akonnwa no mo ne yɛde sii hɔ ma sɛ mo mmɛtena ase enti nkwala school nkwala no presidentfoɔ mo a motete akonnwa no so nyinaa no obiara nsɔle na awofoɔ no mmɛtena ase awofoɔ wei ɛfa wei ehia paa enti mɛsrɛ wo sɛ nyaadagye na tena ase medamte mena ha espam cooperative credit union enti ɛna mewɔ ha ɛyɛ mfomsoɔ ɛna aba ɛnyɛ espam cooperative limited ɛyɛ spam cooperative credit union yɛ siom akyem asiom ha ya ɛhɔ na yɛn office no ɛwɔ na yɛn office no Solomon clinic ana edi ehwɛnim Solomon clinic salvation asɔredan kɛseɛ no ɛho a wobɛhu sɛ glass house ebi ɛwɔ hɔ saa twene Jonas bɛka sɛ glass nko a office no glass nko a mepaakyɛw awie senti a mewɔ ha no mmofra no enti sɛdeɛ medi kan ɛkaeɛ no
espam yɛdwuma titiriw a yɛdi yɛ credit union yɛma loans yɛde ba yɛntwi kasa mu a yɛbɔ besia no nso ne yɛde ebi ato so ama wo na deɛ yɛde to so ma wo no ɛyɛ ketekete yɛatete so paa yɛayɛ te sɛ high sense yɛmpo yɛayɛ ɛdi yɛka ne sɛ yɛdi akyire nso yɛabɛdi ɔmo kan ɛsan sɛ high sense nea a ɔmo atete so no yɛdeɛ no koraa esua ɛsen ɔmo deɛ no na meka ne sɛn yɛgye savings wowɔ sika wɔ hɔ na wopɛ sɛ wode bɛto susu a yɛbɛgye afe no ɛkɔ na wie a mfasodeɛ a ɛbɛba susu ne so no na yɛde ama wo enti wo sika no a wode ɛbɛba abɛto hɔ no yɛde ekodi dwuma yɛde yɛ investment no ɛdɔɔso mintimi mmobɔ so ana ebie mu nso apart from savings no yɛwɔ biribi a yɛfrɛ no shares nso ɛwɔ hɔ nti ɔbaa na apɛ sɛ oni yɛdi dwuma a yɛbɛma wo akwanya na wo nso watumi atɔ shares ni bi na mmerɛ so na wopɛ sɛ yɛma wo besia no bi deɛ a nhyehyɛeɛ a ɛwɔ besia no ho ɛne sɛ ɔntɔɔ shares a ɛno ɛmma wo akwanya ɔnqualify sɛ yɛbɛbɔ wo besia nti ansa na wowɔ ha a woyɛ awofo anaasɛ wodi dwa na wopɛ sɛ wobɛbɔ besia ɛwɔ yɛn hɔ a agye sɛ woba na wobɛtɔ shares no mekyerɛ mu a yɛmfa no sɛ me ne wo ana yɛdi dwa yɛpɛ sɛ yɛno adɔko ɛtɔn nti dɔko no a yɛpɛ sɛ yɛno atɔn ɔde 300 cedis aba me nso mede 300 cedis aba yɛka bɔ mu a ayɛ 600 cedis nti 600 cedis no na yɛde bɛnoa dɔko no atɔn nti sɛ yɛde noa dɔko no ne yɛtɔn a afei no mfaso de yɛbɛba so ebi a yɛtɔn dɔko no nyinaa yɛbɛnya 1200 Ghana cedis ɛpa kyerɛ sɛ yɛasan anya mfasoɔ 600 Ghana cedis nti saa 600 Ghana cedis no ana mene wo mmienu a yɛka yɛ sika bɔ mu ɛyɛ adwuma no yɛkyɛ a obiara bɛnya 300 Ghana cedis nti shares no nso mfasoɔ ɛwɔ so yɛde yɛ investment no at the end of the year no afei no kɔ na wie a yɛsan ɛkyekyɛ ɛma obiara nsa ka ne deɛ nti ohwɛ nipadɔm a egum na obiara ne shares nti woba depending on sɛdeɛ wobɛtɔ no ana afei no kɔ na wie yɛ mfasoɔ ɛbɛba no ubenya nti usika no so a ubenya mfasoɔ kɛseɛ usika no eso a ubenya mfasoɔ enso ketewa na minimum shares a wobetumi atɔ ɛyɛ 200 Ghana cedis tete sika 2 million me kasa no na me kasa nso ɛde atoa so sɛ yɛwɔ nkwala nso scheme ɛwɔ hɔ ɛno nti titiriw paa na maba ha yi nkwala scheme ne sɛ yɛhwɛ basic school yi a yɛnkwala na ɔmowɔ primary kindergarten ɛne JHS ne nyinaa no yɛwɔ scheme nhyehyɛeɛ a yɛayɛ ama ɔmo no sɛ ɔbaa na baabi account ne ma ɔmo a ɔde sika ne ba a sɛ yɛ 5 cedis kora mpo a yɛbɛgye even ɛyɛ coins kora mpo a yɛbɛgye ɛyɛ 10 cedis yɛbɛgye ɛyɛ 50 cedis yɛbɛgye deɛ ehia ne sɛ ɛnyɛ counterfeit na ne din ne sɛ yɛfrɛ no sika ɛno deɛ ɔde banko adeɛ a yɛbɛgye na wonya bɛ register koraa na woni ho kwan sɛ wobɛba sɛ ebi a meba na yale me ho akyerɛ me nti meba bɛyi sika no ɛno deɛ yɛn constitution no ɛma ho kwan saa for nkwalaa ne nko a ɛnyɛ wo nkwalaa no nko a agye sɛ akwalaa no atwerɛ nsɔhwɛ bi a yɛfrɛ no BEC owie school a na ɔtwerɛ saa nsɔhwɛ na ɔbɛkɔ SS no na mmara no agya afei deɛ ɔwɔ ho kwan sɛ wobɛyi sika no na ɔde aboa akwalaa no ebi nso yɛyɛ ma SHS fo nyinaa SHS nso sɛ senior high school a ɛno nso agye sɛ wawie senior high school no ansa na mmara bɛma ho kwan sɛ yɛbɛyi sika no ama wo na mmom wo ankasa wo shares ɛne wo savings shares ni yɛyi ndi sɛ woba sɛ wobɛyɛ savings na ɛyɛ wo a wo deɛ a ɛno deɛ sɛ yɛmpɔn nko a na aba a yɛbɛyi ama wo yɛnyɛ hɔ no sɛnea yɛdi adwuma no yɛne network ni asɛm ɛnyɛ afei na aba a yɛbɛka sɛ network ateko network wɔ fam ɛbere a woba a wonya osika ɛyɛ ɛbere a woba a wobɛba na yɛato yɛpom sɛ saa time no deɛ woba deɛ a wonya osika na mmom sɛ woba
na yɛwɔ office ne yɛn tu mu nko ara deɛ a ɔba a wobɛnya wo sika sɛ wopɛ sɛ ɔwura ne zero account koraa ɛno yɛbɛyi ama wo na mmom sɛ wonyɛ active ɛwɔ savings a ɛba na bɛsiabɔ a afei na meba bɛsiabɔ no so yɛma wo bi a ɛnyɛ ye obi wɔ hɔ a ɔde 10 million abɛto hɔ ɛnnɛ obɛkyɛ mu akɔ 3 months na ɔmfa bi mmae ɛwɔ mu a 10 million na ɔde bɛto hɔ no na wabɛyiyi sika no nyinaa sɛ bosome so na yɛkan bosome no dumienu a ɛyɛ afe na sɛ woba sɛ wobɛgye wo interest ɛwɔ savings so a mepaakyɛw yɛma wo bi a ɛnyɛ ye deɛ yɛfrɛ ne savings ne sɛ wode sika no abɛto hɔ a woyiyi sika no basabasa ɛno ana yɛfrɛ no savings na sɛ wode bɛto hɔ adekye no wabɛyi a ɛno ɔwura ne current account ɔwura ne current account ayɛ sɛ ɔde abɛto hɔ ɛne emergency biara ba anytime biara wotumi bɛyi ɛno saa no saa sika no yɛde yɛ investment a mepaakyɛw ɛnyɛ yi nti ne saa nti ɛsiane sɛ yɛde yɛ investment a ɛnyɛ yi no ɛno nso nti no yɛma wo ho interest a ɛnyɛ yi yɛmmerɛ no nti mepɛ sɛ mebobɔ biribiara tɔfa sɛdeɛ yɛbɛtumi akɔ ntɛm na yɛn loans no ɛkwan a yɛfa so de ma loans no ɛnie ɛkwan a yɛfa so ma loans no ɛnie yɛn loans no sɛ ɔba a n'aso pɛ loan a neɛ yɛbɛdi kan ama wo ɛne sɛ wo savings ɛda hɔ no yɛhwɛ a na yɛadɔbɔ na ma wo nti sɛ ɔwɔ 5,000 tete sika 50 million ɛwɔ hɔ a yɛtumi ɛdɔbɔ ne ma wo ɛma wo 100 million sɛ ɔba na wobɛbɔ bɛsia a ɛyɛ nkane wo first loan a wobɛgye no sika a watumi ɛde ato hɔ no ɛno ana yɛhwɛ ne yɛde ama wo na mmom deɛ ɛɛdɛ wɔ mu nie yɛn interest ɛwɔ loans no so ɛyɛ 1.8%. 1.8%. Ɛmi sɛ awofɔmɔ ani anye ama spam 1.8%. Na kyerɛ sɛ ɛda fam koraa sɛ ɔba na ɔsɛ ɔpɛ loan a sɛ yɛma wo tete sika 10 million a bosome nsi ho a yɛde asi ho ama wo ayɛ 18 Ghana cedis 18 Ghana cedis a ɛnyɛ ntoro ɛnyɛ nkontomposɛm yɛma loans bebree nti 18 Ghana cedis mepatɔ mo a monte aseɛ no ɛyɛ 10 cedis 5 cedis 2 cedis quen ana 1 cedi 18 Ghana cedis sɛ yɛma wo tete sika 100 million a bosome nsi ho a yɛbɛ ɛyɛ 180 Ghana cedis na kyerɛ sɛ spam yɛhwɛ a yɛ celebrate yɛ 5 years anniversary ɛwɔ akyem asuom coming December na in fact ɛhɔ bɛyɛ butubutu ɛhwɛ 5 years na ɛsan sɛ yɛdwuma a yɛdi no ɛkɔ wano nti no wohwɛ yɛ population a yɛkita a ɛsɔ ani paa nti mɛsrɛ awofoɔ sɛ obiara mfa ne ho nhyɛ loans nim na ɛbɛboa sɛ woyɛ dwuma a mmlama wo kwan woba a yɛbɛgye wo sɛ adwuma bi a woyɛ teachers for obi biara mfa ne ho nhyɛ mu na nea ehia me titiriw paa ne yɛn mmɔfra no sɛ mmerɛ so na owie ne junior high school na obɛkɔ school a ɛhɔ ana w'ani bɛba ho so sɛ saa ɛnna fam ne saa nti no yɛto nsa frɛ wo sɛ bra woa bɛyɛ savings na bɛtɔ shares na sɛ wobɛtɔ shares na bere ni du hɔ na wode w'abɔfra ne kɔ school a yɛbɛma wo loan na ɔho ahan wo na wo business no nso atumi akɔ so watumi de w'abɔfra no nso akɔ school ebio nso sɛ wobɛyɛ scheme ma na edu hɔ na watumi asɛvi anya bɛyɛ close to 5,000 a woyi na gye besia no ka ho a megye di sɛ ɛbɛboa wo paa mede ewie no mekɔ so aka yɛ sɛ yɛ interest no ɛyɛ 1.8%. 1.8%. Nti meto nsa frɛ obi biara mede spam cooperative credit union ho adanseɛ sɛ obi biara etum nika mla na ɔmfa ne ho ɛmɛdɔn spam cooperative credit union meda mo ase yo yɛda mo ase mepamukyɛw wo a wowɔ asɛmbisɛ biara no yɛmmerɛ ne ti wobɛtumi akɔhunu anaa wobɛkɔ table ne ho na wakɔkyerɛ wo den open ne number nso a wobɛtumi akɔhunu spam credit anaa cooperative credit union right good yɛda mo ase ɛma mo akɔ aba nso na minim sɛ
abɛho adwuma na ɔmo yɛ nso sɛ ɔmo sie sika mete pam nam gas ɔmo yɛ ngo nso sɛ ɛyɛ abɛ yɛto dwumadie no so a yɛbɛkɔ ɛyɛ yɛn B master nkyɛn na yɛbisa ne sɛ wadaroma ɛne deɛ ne obuo kwan so biribi wɔ hɔ a esi kwan a ɛno nti yɛhwɛ papa no amu na yɛne ne kasa nso ɔma yɛn brɛ no akyɛ ɛyɛ nti wadaroma biribiara wɔ hɔ a esi kwan ma yɛtwɛn kakra na yɛnto so wadaroma. Okay, so we continue. I think we are far behind time. Yeah. Thank you. Sɛdeɛ B master ɛkasa asie nie ɔse ɛbrɛ no ɛtia ɛne nti biribiara ni hɔ yɛtoa so B master we are waiting for you sir. Thank you very much, ladies and gentlemen. We are once upon a time. I welcome you again once again to this session. We are going to do the third round, which shall usher us into the final session. So, contestants, you listen carefully. Just as we did earlier, you have 3 attempts for a word. When you don't get it, prompt me. If you want any clarification, I can do that for you so that you get it correct. Are you there? So here, when you qualify, you go to the final stage of the competition. You have 3 attempts in 30 seconds. Are we ready? Okay, so let's call on contestant number 1. Kindly mount the podium. So listen carefully. Contestant number 1. The word is palette. Palette. Yes. P-A-L-E-T-T-E. Palette. Okay, that's correct. Next, number 2. So listen carefully. In 30 seconds, the word is organ. Organ. Yes. O-R-G-A-N. Organ. No. Organ. What did you hear? Organ. No. Organ. Organ. Speak into the mic. Organ. Yes. Not organ. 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 O-R-G-E-R. No. Your final attempt. Organ. O-G-A. No. So the word organ. O-G-R-A. I'm sorry. That's the end of the road for you. Thank you very much for coming. Next person. So listen carefully. In 30 seconds, in 3 attempts, the word is grotesque. Come again. Grotesque. Grotesque. What did you hear? Come again. Grotesque. Yes. Grotesque. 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 No. You have 2 more attempts. Grotesque. Yes. Grotesque. Grotesque. No. Final attempt. Okay. I'm sorry. End of the road. Thank you for coming. The word is grotesque. Grotesque. Okay. Next person. So number 6. Yes. Good. Move in that manner. Go. Correct. So number 4. You are welcome. Speak into the mic. You have to be speaking louder so that I can hear you. Okay? Say hello. Hello. Good. So the word is threshold. What did you hear? Threshold. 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 Hold. Threshold. Good. Threshold. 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 No. I said threshold.
What did you hear? Threshold. Good. Threshold. No. Final attempt. Okay, bell out. So the word threshold is spelled Threshold. Threshold. Next person, speller 6. Listen carefully. The word is flamboyant. Flamboyant. What did you hear? Flamboyant. Come again. Flamboyant. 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 No. Flamboyant. F Flambo. Okay, so Bella, thank you for coming. This is the end of the road. We appreciate your coming. Thank you. Next person. Go, keep coming. Number 8. Move to the next seat. Number 8. Yes, thank you. Good guys. Move in that manner. So stay back. Thank you. So number 7, you are welcome. You are welcome. Thank you. Speak into the mic. You are welcome. Thank you. Good. So the word is linoleum. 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 Yes. Linoleum. Linoleum. That's simply correct. Thank you very much. So, number 8. Is it 8 or 9? 8. Thank you very much. Listen carefully. The word is amnesia. What did you hear? Amnesia. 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 Okay. Amnesia. Amnesia. Yes, that's correct. So, number 9. Is it 9? Okay, 28. Thank you very much. Number 9, you are welcome. Thank you. Thank you. The word is committee. Please the word again. Committee. Committee. Yes. COMTY. No. Committee. Committee. COMITY. No. Your last attempt. COMYTIES. No. I'm sorry. Okay. Thank you for coming. That's the end of the road. So committee. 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 Next person. So number 10, you are welcome. Thank you very much. So the word is mirage. What did you hear? Mirage. Thank you. Mirage. MERAGE. No. Mirage. MERAGY. No. Your final attempt. Mirage. MERAAGY.
I'm sorry. This is the end of the road. Thank you very much for coming. The word mirage is spelled Mirage. Okay, thank you so much. So, number 11, you are welcome. You are welcome. Speak louder. You are welcome. Yes. Say thank you. You are welcome. Thank you. Good. So, your word is column. Column. Did you hear that? Column. What did you hear? Column. Yes. So, spell it now. Column. COLLOM. No. Column. COLOM. No. Your final attempt. Okay, so thank you for coming. This is the end of the road. The word column is spelled COLUMN. Column. So number 13, you are welcome. Thank you. Thank you very much. So the word is adversity. What did you hear? Adversity. Yes. SITY. Thank you so much. So number 15, you are welcome. You are welcome. Thank you. Thank you so much. The word is symphony. What did you hear? Symphony. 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 Yes. SEFONI. Symphony. No. Come again. You have two more attempts. Symphony. Yes. CIFORN. No. Your final attempt. Symphony. Yes. SIFON. No. I'm sorry. This is the end of the road. Thanks for coming. So symphony. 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 Number 16. You are welcome. Thank you. Thank you very much. So listen carefully. The word is stylistic. Stylistic. What did you hear? Stylistic. Thank you. Stylistic. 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 Thank you very much. Okay, so who is the next person? Number 18. 18, you are welcome. Thank you. Thank you. So let's do this in 30 seconds. I know you can do it. The word is errands. What did you hear? Errands. Thank you. GRRANDS. Errands. That's simply good. Okay, so next person. Number 20, you are welcome. Thank you. Thank you so much. In 30 seconds, let's do this. The word is graphite. What did you hear? Graphite. What did you hear? Graphite. Thank you. GRAPHITE. Graphite. I can't say no. This is simply correct. Okay, thank you for coming. So the next person. Number 23. 23, you are welcome. Thank you. Thank you. So let's do this in 30 seconds. So the word is aluminium. Aluminium. Yes. ALOMINIUG. Aluminium. No, aluminium. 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 ALOMINIUG. Aluminium. No, your final attempt. Aluminium. Yes. ALE.
Go on. Or you are done. No. MINUE. Aluminium. No, I'm sorry. Thanks for coming. That's the end of the road. So aluminium, ALUMINUM, aluminium. Okay, thank you very much. Number 24. 24. Okay, so you are welcome. Thank you. Thank you. The word is residential. What did you hear? Residential. Thank you. Residential. RECIDENT. Residential. No. So you have two more attempts. The word is residential. Residential. Yes. RESIDENTIAL. Residential. Okay, that's correct. Thank you so much. So number 20 what? 26. You are welcome. Thank you. Thank you. So listen carefully. The word is deposition. What did you hear? Deposition. Yes. Deposition. DEPISION. Deposition. No. Take your time. The word is deposition. Deposition. Yes. DEPOSION. Deposition. No. Your final attempt. Deposition. Something is missing. Okay. Thanks for coming. So the word is DEPOSITI. The other one, you didn't bring the ION. So deposition. Thank you very much. Next person. Number 28. 28, you are welcome. Thank you. Thank you so much. So listen carefully. The word is totem. Totem. Yes. TOTEM. Totem. That's correct. So number 30, right? Good. You are welcome. Thank you. Thank you. So listen carefully. In 30 seconds, the word is inferno. What did you hear? Inferno. Yes. INFERNO. Inferno. That's correct. Thank you very much. So end of this round, ladies and gentlemen, these are our finalists. Let's give them a big round of applause. Oh, we can do better. We can do better. So, Mr. DJ, give us a short musical interlude. We shall return with the grand finale of 2025 ABEM Sterling Championship. That is proudly brought to us by Good Deeds Day Club. Thank you very much. Mr. DJ, take over and give us a short musical interlude. Yo, and now I cry a day more I den. I can't say any more I den. And if you buy another support with school or church, and I say I'm crown crab so what you bano. Juma, yet ye a spelling B. Competition first edition. It happened in life. A Gyankoba Television. Enough media. Of phone now. Now I search a Gyankoba Television. And I say enough media. Akonoba boutique. Akonoba boutique. Or the Rentoma Ababo a goodies Ghana. Or Toma ano ena a day spelling B. Eba a achim abem. Buffalo sounds. Also a boa a jumedie. And I say the palm. Also aba abeboa a jumedie. Gyankoba Television. Omo ewo a achim assume. Jumabia open say we try life. Ekwa a TV. Ana aba fontintan fidie ne so no. Ubehu a Gyankoba Television. Obe try life at the amount. We a third round. Third round.
Yapa third round. We nine. It's a first, second, third, fourth. CCA area third round. Yeah, check again. Yeah, B master. Now yapa fourth round. Grand finale. Jumadi yi happening live. Ewo Gyankoba television. DJ, Nubia Ejabia Media. Eyana Medije Fox. DJ no sorry fine. Yeah, ɔhwɛfoɔ aha egusu yɛ abe akyem abɛm dwumadie no gu so a ɛrekɔ so kamakama mpanyinfoɔ ahodoɔ a ɛna ɛtae dwumadie yi akyi na nangwanwasɛm ne sɛ assembly members a wɔwɔ akyem abɛm ɛnɛ awie yi nso wɔn ka yɛn ho nti yɛne wɔn ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ kakra ɔdɛfoɔ ɛmo akɔ aba ɛmo Gyankoba TV. Ya odo. maame wɔn so yɛkyia wɔbɛfa so abɔ odin kakra kyerɛ yɛn. Friend Honorable Ophelia Sewa Ampao. Mpɛsoa no fa akɔhe na wodi so assembly woman. Abem electoral area. Wɔfa nso mpatwɔ nso bɛbɔ odi. But from Honorable Ruby George. Yeah, Abem Bontori as a letter assemblyman. All right, honorable. Dwumadie yi sɛ na ɔsi hu ne fa. Yeah, Jumedi, yeah, a Jumedia, a so many. And who said a quay, my son said, a Jumedia, a Boama, a Mofra, almost to that, and one baby see at 9, almost to me, Mama, and I can't kind, and then the spellings. Let me up wow, Monmonso, I be baby the Abua, Abe, my Ghana, my Medasi. Mama, so na yɛ no bɛkasa nso. Dwumadie yi sɛ na ɔsi fa hu no. Yɛsɛ ase free anɔpa. Ɛbɛpɛm this time. Oh, Jumedi n'anim asaseɛ no na ayɛ sɛ parents no ɛmaayɛ but yɛhyɛ aseɛ no ɔmo te ofie ɔmo ahu deɛ ɔmo ma no mu no nti ɛkɔ so paa na Jumedi no ɛboa ebie nkɔlaa n'adwene mu ma nkɔlaa no nso ehu spellings ɔmo betumi ehu akenkan ɛna afei nso ɔmo behu enipa anim kasa sɛna ɔmo ba enipa mu kasa nti Jumedi no ekɔ yie. Okay, honorable sɛ dwumadie no ɛrekɔ yie. Ɔfa still na no yɛbɛsrɛ sɛ afutuo bɛn ana ɔde ma yɛ mmɔfra no because yɛn nyinaa Ghana nka nkɔ mmɔfra no yɛ Ghana daakye ɛdɛ afutuo ɛna ɔde ma sukuu nkwalaa a wɔn kurom ha. Yo, officer Medasi, a put to a cram, de my Mofran say. Obi biara kɔrɔ biara ma n'ani nyi sukuu ho esan sɛ sukuu ɛno no yɛ daate ɛno na saa bere no ɛyɛ ewiase no nyinaa no yɛgyina sukuu so ɛno na ɛde nimdeɛ ɛbrɛ ɔman no ɔman biara no a yɛ education ɛnkɔ anim no na mpuntuo nso asan na ɛte meda ho ase. Ɔsɔ yɛ da wase ɔhema ne korakora mu no ɛdɛn na wɔka kyerɛ abɛɛm anaasɛ obi a wɔrehwɛ Gyankoba TV. Asɛm a mɛka kyerɛ ɔmo ne sɛ titiri abɛɛm ɛne wiase nyinaa education deɛ ɛho hia paa nti yɛn awofo no yɛma mmɔden ara sɛ yɛba no education ɛho ɛbɛhia yɛn na ne titiri sɛ yɛn mma no ɛrekɔyɛ biribi wɔ abɔnten sɛ spellings anaa quiz sɛ yɛ a yɛma mmɔden yɛma yɛn mma no ɛfɔm ho ɛnhyɛ mu na ɛboa ɛma yɛn mma no ɔmo adwene mu ebie na afei nso no ɔmo nya adaakye papa. Ɛyɛ mpanimfoɔ yɛbɛda mo ase. Yɛso yɛda mo ase paa Gyankoba. Ɔyɛmɛma nyame nka mo ho na ɔnhyira mo. Aha egu so ɛyɛ abɛɛm dwumadie no egu so a ɛrekɔ so live sɛnea dwumadie no teɛ no nkwadaa no ɛdɔɔso paa yie nkwadaa no ɛdɔɔso paa yie yɛgu so kɔ na nkwadaa no ɛrefirim na ɛdrɔpe sisi a aka nkwadaa baako 9 aka mmɔfra no 9 na yɛhwɛ abɔfra a wɔde ɛyɛ crown no ɛde bɛkɔ fie yɛhwɛ abɔfra a wɔde crown no ɛbɛkɔ fie nti mmɔfra no ɔmo a ɔmo aka ɛna ɛretwa guo anaasɛ wɔrehwɛ ɔmo kamakama yi roman wom bɛhwɛ a presifoɔ nyinaa afim advent wom ɛna ɛyɛ one of the schools nso a ɛka ho dwumadie no gu so a ɛkɔ so live dwumadie no gu so ɛkɔ so live dwumadie no gu so a ɛkɔ so live. Different ways. So you come first round, they will give you the marks. Then you come again, second round, the same thing. Third round, the same thing. So here you are going to have 3 words in this round. Are we getting it? Are we getting it? Good. So are you ready? Are we ready? Good. Thank you very much.
Let's start with contestant number 1. So listen carefully. The word is banishment. What did you hear? Banishment. Come again. Banishment. Good. Banishment. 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 That's correct. So next person. Number 8. Number 8. Listen carefully. The word is conveyance. What did you hear? Conveyance. Yes. Conveyance. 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 That's correct. Contestant number 7. So listen carefully. The word is cohort. What did you hear? Cohort. Thank you. Cohort. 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 That's correct. So number 16. Are you ready? Yes. You are ready. Good. So the word is kindling. What did you hear? Kindling. Yes. Kindling. Kindling. That's correct. Next person. So number 18. So listen carefully. The word is autism. What did you hear? Autism. Autism. Yes. Autism. Autism. That's correct. So listen carefully. Number 20. Is it 20? Good. Number 20. The word is straightforward. Straightforward. Yes. Straightforward. Straightforward. That's correct. So number 28. Are you ready? Yes. Listen carefully. The word is crystalline. Crystalline. What did you hear? Crystalline. Yes. Crystalline. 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 That's correct. So number 30, you are welcome. Thank you. Okay, so listen carefully. The word is technicalities. What did you hear? Technicalities. Yes. Technicalities. Technicalities. That is correct. Okay, so number 1, you come back again. You are welcome. Thank you, sir. Are you ready? Yes, please. Good. So the word is detainee. What did you hear? Detainee. Yes. Please the meaning. So detainee is a person who is held in custody or who have been apprehended or arrested. The word again. Detainee. Detainee. Yes. Detainee. Detainee. No. Detainee. Detainee. Yes. Detainee. No. Something is missing. Oh. Okay. Thank you. So detain. The word detainee is coming from the noun
And the verb detain. So Detaine. Detainee. Thank you very much. Next person, number 8. No, why is she? I'm here. No, the person who spelled earlier before you. Yeah, come and say it. You have another. I told you you are going for 3 words, so you have only 2 words now. Go ahead, sit down. Sit down. So go and say it. The girl, say it. So the boy come. So girl, you have one more chance. Another word, okay? So get ready. Good. So number what? Number 8. Thank you very much. Listen carefully. The word is delinquent. What did you hear? Delinquent. Yes. Delinquent. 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 That's correct. So who do I have on the podium? Number 7. Okay, you are welcome. Thank you. So the word is grudging. What did you hear? Grudging. Yes. Grudgyn. No. Grudging. Gradyen. No. Final attempt. The grudging. Gragyen. No. So Grudging. Grudging. Okay. Next person. So number 16, you are welcome. Thank you. Okay. So the word is smoldering. What did you hear? Smoldering. Yes. Smoldering. Smoldering. That's Smoldering. correct. So that's correct. Ladies and gentlemen, that is American spelling. The British will go SMOU. They will bring the U. So all those variants of the spelling is accepted. I told them earlier, whether British or American. Thank you very much. So next person. The gentleman, what's your number again? The gentleman who just spelled the word. 16. Okay, thank you. So number 18, you are welcome. Thank you. Okay, so the word is karma. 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 That's correct. So number 20, you are welcome. Thank you. So listen carefully. The word is translucent. What did you hear? Translucent. Yes. Translucent. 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 That's correct. Okay. So who do we have on the podium? So number 28, you are welcome. Thank you. Thank you. So the word is pentameter. What did you hear? Pentameter. Yes. Pentameter. P-E-N-T. Pentametre. Pentameter. That's correct. That's correct. So that is also the American version of the word pentameter. So the British will go Pentametre. So you give us the ER. That's the American version. Then the RE. So anyone that you spell would have been accepted. Thank you very much. Next person, number 30. You are welcome. Thank you. So listen carefully. The word is impeccable. Impeccable. Yes. IMPECCABLE.
CCABLE. Impeccable. That's correct. So, number one. So, this is your final word for this round. Okay? Good. So, listen carefully. The word is artificial. Artificial. Yes. ARTIFICAL. No. Artificial. Yes. ARTIFICIAL. That's correct. That's correct. Okay, so number 8. So listen carefully. Are you ready? Yes. The word is euphoria. The word again. Euphoria. Euphoria. Yes. EUPHORIA. Euphoria. That's correct. So number 7. Is it 7? Good. Number 7, you are welcome. Thank you. So listen carefully. The word is ruffian. Ruffian. Yes. RUFFIAN. Ruffian. That's correct. Okay. So listen carefully. Number 16, you are welcome. Thank you. Okay, so the word is ambiguity. Ambiguity. Yes. AMBIGUITY. Ambiguity. That's correct. Next person. So listen carefully. Number 18. The word is catechism. What did you hear? Catechism. Yes. CATIZM. Catechism. No. Catechism. CATIZ. Oh, okay. So the word catechism is spelled CATE, not ITECHISM, not ZS. Thank you. Next person. So listen carefully. Are you ready? Yes. Your word is lieutenant. What did you hear? Lieutenant. Yes. Lieutenant. LIEU. Please, I didn't hear the word. Lieutenant. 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 That's Lieutenant. correct. Okay. What was your number? What's your number? 28. 20. 20. Okay. Thank you. So 28. Good. You're welcome. Thank you. Listen carefully. The word is cavalier. Cavalier. Yes. CAVALIER. Cavalier. That's correct. So number 30, you are welcome. Thank you. Thank you so much. So listen carefully. The word is circumspect. Circumspect. Yes. CIRCUMSPECTCY. Circumspectly. No. Did you hear me? No. I said circumspect. Circumspect. CIRCUMS. Circumspect. Sir, please pardon me.
Okay, so the word is circumspect. Did you get it? CILCUMSKEPT. Circumspect. No. Circumspect. CILCUMSPET. Circumspect. No. No. So CIRCUMSPEC. You didn't bring the C. CT. So circumspect. Thank you very much. So DJ, give us just a short musical interlude so that we will say hello to those who will proceed to the next stage. Then we say goodbye to those who will be evicted. Yo, yada yambi master ase. Mpempe so otena dwumadie penalty de yen abedri. Yesi Awurade Nyankopɔn onhyira no. Yɛto so a na yɛda yen aboafo nombi ase. Ɛyɛ akɔnɔba boutique. Akɔnɔba boutique ɔsɛlai. Ɔtamontɔde ahodoɔ soro ne fam. Mpaboa soro ne fam. Ɛhyira onsadeɛ ɛne onandeɛ. Atadeɛ bia. Biae bi a wopɛ sɛ ɔde kɔ bia. Wokɔ ɛyɛ akɔnɔba boutique. Onsa ɛbɛka dodoɔ bia sɛ wotu akɔtɔn. Sɛ wohyɛ no baako. Enough media ɛbɔ yɛn kyidɔm. Otwa ne live. Ɛkɔ abrafo bidi ntentan ne so. Deɛ hia ne sɛ wafa o phone. Ana o tablet na wasearch ɛyɛ enough media. Onsa bɛka nea ɛkɔ nyinaa live. Ɛyɛ Gyankoba television. Jumadie no guso koso live ewo achim esiom Jumadie no guso koso aha achim abem spelling bee competition na yeguso no ye hwa akyerɛkyerɛfo a ɔmode ɔmoma aba competition ni bi no ana yehu sɛ ɔmote akama yi ɔyɛfoɔ ne yɛka ne sɛ o like Gyankoba TV o comment na o share na dwumadie na atimi ayɛ kɛseɛ akyerɛkyerɛfoɔ ne yɛpɛ sɛ ne baako mmienu bi atwetwe nkɔmmɔ na yɛhwɛ gyidie ne bi ma ɔmode tae ɔmo nkwalaa n'akyi sɛ yɛma wɔ ha Pacho bese se obema musu kakra obema wonde so na ene wakasa Pacho odi bi sei Pacho efrem esiedu mafo Isaac Pacho school be mu na wo kira de wo abem RC competition no say na osifa hu no because me nimisa won kwala wo competition de aye kama pa senia amusi organize ade no aye kama aboa ma enkwala no so yehu omanhu oden ene ni enkwala no betumi aye wa wo hwe bode mu a won kwala no omudi gina kansie no mu a say na osifa hu no ebetumi akoyie me hu ni se bekoyie pa esanse enkwala enum na free school mo bai nanso emu mienu atumi akofan na meka se eye eja se abem school no kira se eye enkwala 5 na call se enkwala aka na aka 8 ne mma no ewo mu bi odefo ebe mu akwa aba ya nwa Pacho bebo odin kakra akira ye na yahu odebre Yo, Pacho me did it. Say bafo na dodo na frame of peniche. me Pacho school be na wo kira de o Pacho mo abem AM Zion. Zion o mano ebi da so Me Pacho me man de omuni na fi. na jumadi na ka say na so Jumadi no me susu se ebekosi nanso pompon so aba bedu no aye kama enkola na bom model. That's very great. Ba ko so wa na be kasa me am timi say cloth ye Roman fo dia whatever Pacho bebo odin kakra kire we teacher Kwe yeah Mr. Kwe say na hu jumadi Jumadi ne de in fact 1 hour de buy no mebo on baba so pa esanse wa ya de we ye kwa ye fa so e de boa mofra na adesua se na be ya be mo adesua akonkan na avenso amma won atimi akasa wo bedwam and am say program ne de se na wo se e buy no eye ne ye be pese obekọ ara ye afi biara unkala mienu wo still na wo vem wo ho still na yeguso mensuro bebo odin kakra kire o de dua Samson
Advent life. All right. Send out to my dear. Oh, I come up. Say we need the come, but I come up. Ebe buon kwala no dache pa. School band now. Advent life. All Abem. right. Advert life. Jumadie no eguso. Aha. Eye akyem abem. Aha. Eye akyem abem. Jumadie no eguso. Ekoso life. Jumadie no eguso ekoso. Jumadie no eguso ekoso life. Those who have been evicted. So, cameraman, are you done? Thank you very much. You may take your seat now. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Ladies and gentlemen, these are our finalists. Contestant number, let me see your tag. Number 8, let's clap for him. You have done well. Thank you so much. Now we are going to the final stage. You are going to have 3 words, just like we did earlier. 3 words for each and every contestant. So take notes. So I call on contestant number 8. Mount the podium. Are you ready? Yes. Thank you very much. So listen carefully in 30 seconds. The word is algebraic. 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 That's correct. Number 16. Hydraulics. That's correct. Number number 20. Listen carefully. The word is Byzantine. Byzantine. Yes. Byzantine. Byzantine. Thank you very much. Number 28. okay, 28. Listen carefully. The word is rockery. Rockery. Yes. Rokgry. Rockery. That's correct. So number 8, you come back again. So listen carefully. Are you ready? Yes. Good. The word is vociferous. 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 No, come again. Vociferous. Vociferous. Yes. Vociferous. Vociferous. That's correct. So listen carefully. Number 16. Are you ready? Yes. The word is physician. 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 That's correct. So number, 20. listen carefully. The word is symbolizes. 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 Okay. Number 28. The word is camouflage.
Camouflage. Please the word again. Camouflage. Camouflage. Yes. Camouflaged. Camouflage. No. Camouflaged. Did you hear that? No. Camouflaged. Please. Camouflaged. Camouflage. Yes. Camouflaged. Camouflage. No. Your last attempt. Okay. Bell out. So camouflage. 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 So number 8, you are welcome. Thank you. Listen carefully. The word is dysfunctional. Dysfunctional. Yes. Dysfunctional. Dysfunctional. That's correct. So number 16. So listen carefully. The word is aesthetics. Aesthetics. Aesthetic. Yes. Aesthetic. No. Aesthetics. Aesthetic. Aesthetic. No. Your last attempt. Aesthetic. Yes. Aesthetic. Aesthetic. Okay, so that's correct. Next. So listen carefully. The word is immunization. Immunization. Yes. Immunization. Immunization. Okay, so that's correct. So listen carefully. Number 28. The word is stockade. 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 Yes. Stockade. Stockade. Okay, so that's correct. Okay, so this one, no stopping. Number 28. Thanks for coming. At this juncture, you have been evicted. Thank you so much. Let's show him some love. Let's show him some love. So automatically, you are the fourth person. Yes. Okay, so the three, please own up. The last three, the trio, own up, stand up. So go to the podium. Yes, in that manner. So I mentioned the word, you spelt it like that. Then we move on. Okay? Are you all ready? Are you all ready? Okay, good luck to all of you. So I start with number 8. Okay, number 8, listen carefully. The word is gallipot. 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 That's correct. Number 16, the word is Olympics. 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 Okay. Number 20, the word is miscreant. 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 Okay. So number 8. So listen carefully. The word is conspiratorial. Please the word again. Conspiratorial.
Conspictoria. Conspiratorial. Okay, that's correct. The next person. Puppeteer. Puppeteer. No. Puppeteer. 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 Okay, so that's correct. So number 20. 20. Okay, listen carefully. The word is accommodations. Accommodation. Yes. Accommodation. Accommodation. Okay, okay. So number who is there? 8. Okay, so listen carefully. The word is creosote. Please the word again. Creosote. Creosote. Yes. Creosote. Creosote. That's correct. So number 16, listen carefully. The word is cascabel. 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 No. Cascabel. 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 Okay, so that's correct. So next person, listen carefully. The word is Carmelite. Carmelite. Yes. Carmelite. Carmelite. Okay, so that's correct. So listen carefully. The word is defibrillator. Read the word again. Defibrillator. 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 Okay. So number 16. Okay, listen carefully. The word is klystron. Classroom. Yes. Klystron. Classroom. Okay, so that's correct. So the next person. Listen carefully. Are you there? Yes. The word is Chernobyl. Please the word again. Chernobyl. Chernobyl. Yes. Chernobyl. Chernobyl. Okay, so that's correct. Okay, yeah. Many of you, I do. Okay, so listen. Number 8. Is it number 8? Yes. I can see. Number 8. Listen carefully. The word is apotheosis. Read the word again. Apotheosis. Apotheosis. Yes. Read the word again. Apotheosis. Please meaning. Okay, so apotheosis is a literary term that refers to a situation where a character pities him or herself all alone on a stage.
Okay, so apotheosis. A P E O T H E S I S. Apotheosis. Next question. Are you ready? Are you ready? Yes. Number 16. Okay, listen carefully. The word is anagnorisis. Anagnorisis. The word again. Anagnorisis. Anagno. No, anagnorisis. Anagnorisis. Yes. Anagnoris. Anagnoris. No. Something is missing. So come again. Anagnoris. Yes. Anagnoris. Anagnoris. No. Okay, thank you very much. So Anagnoris. Anagnorisis. Okay. Next person. Are you ready? Yes. The word is catharsis. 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 Yes. C Catharsis. No. So come again. Catharsis. Catharsis. Yes. Catarces. No. So your last attempt. Catharsis. Yes. Okay, bear loud. So Catharsis. Catharsis. Next person, number 8. 8. So listen carefully. The word is hyperbole. Please the word again. Hyperbole. Hyperbole. Yes. Hyperbole. Hyperbole. No. Hyperbole. Yes. Hyb Hypobally. Hyperbole. No. Your last attempt. Hyperbole. Yes. Hypobally. Hyperbole. No. So Hyperbole. Hyperbole. Next person. Are you ready? Yes. Okay, so the word is persona. The word again. Persona. Persona. Yes. Persona. Persona. No. Come again. Persona. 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 No. Your last attempt. Okay, so time out. So persona. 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 Are you there? Next person. Take the mic. The word is superlative. Superlative. Yes. Superlative. Superlative. No. Superlative. Yes. Superlative. Superlative. No. So superlative. S.
Uprlative. Okay. Who is there? Next person. The word is dej. Read the word again. Dej. Dead. Dej. Dead. Dej. Did you hear that? Please no. Dej. Say what you hear. Dead. Dej. Dead. J. Dej. Dead. Okay. D A G dead. No. D R G U E dead. No. D E R J E. No. So Dirge. Dej. Next person. Next person. Are you ready? Yes. Okay. So the word is personification. The word again. Personification. Personification. Yes. P R S I N I F I C A T I O N. Personification. That's correct. That's correct. Okay. Next person. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Okay. So the word is alliteration. Alliteration. Yes. Alliteration. Alliteration. No. So come again. Alliteration. Alliteration. No. So your last attempt. Okay. So next person. Are you ready? Yes. Okay. So the word is tautology. Tautology. Yes. Tautology. Tautology. No. Tautology. Tautology. No. T T O L O J Y. Tautology. No. So Tautology. Tautology. So next person. Are you ready? Yes. Are you ready? Yes. Okay. So the word is microscope. The word again. Microscope. Microscope. Yes. Microscope. Microscope. Yes. Microscope. Microscope. No. Come again. My Person. Who is there? Who is there? Number 20. 20. Thermometer. Thermometer. Yes. Thermometer. Hello. Okay, so number 8, you are going to be standby. Okay, so the competition is between number, I can't see them well, number 16 and 20. So number 8, you are standby. So I start with number 16. Number 16, are you ready? Yes. Number 16, are you ready? Yes. Yeah, so the word is acknowledge.
Acknowledge. Please the word again. Acknowledge. Acknowledge. Yes. A-C-N. Acknowledge. A-C-K-N-O-W-L-E-D-G-E. That's Acknowledge. correct. That's correct. That's correct. Okay, so next person. The word is collectible. Collectible. Did you hear that? No. Collectible. Collectible. Yes. Collectible. Yes. C-O-double-L-E-C-T-I-B-L-E. Collectible. Okay, thank you. Chance. Conscience. Yes. C-O-N-T-I-E-N-C-E. Conscience. No, your last attempt. Conscience. Yes. C-O-N-C-H. C-O. Okay, so Bella, so Consience. Conscience. So next person, the word is conscious. Did you hear that? No. Conscious. Conscious. Yes. C-O-N-S-I-O-U-S. Conscious. No. Come again. Conscious. Yes. C-O-N-S-I-O-N-S. Conscious. No. Your final attempt. Conscious. C-O-N-S-I-U-S. Conscious. No. So Conscious. Conscious. So I come back to you again. The word is desperate. Please that again. Desperate. Desperate. Yes. Desperate. T-E-S-P-I-R-A-T-E. Desperate. No. Desperate. Yes. T-E-R-S-P-I-R-A-T-E. Desperate. No. The word is desperate. Did you hear that? Desperate. What did you hear? Desperate. Yes. Desperate. D-E D-E-S-P-I-R-A-T-E. No. Desperate. So Desperate. Desperate. So my lady, your word is embarrass. Embarrass. Yes. E-M-B-A-R-R-A-S. Embarrass. No. Embarrass. E-M-B-A-R-A-S-S. Embarrass. No. So your final attempt. Embarrass. E-M-B-A-R-A-S-S. No. So the first one, you drop one of the R. Then the other one, you drop one of the S. So Embarrass. A-S-S. So double R, double S. Are you getting it? Okay, so next question, number 16. I'm back to you again. The word is existence. Existence. Did you hear that? Yes. Okay. Existence. E-X-I-S-C-A-N-C. Existence. No, so come again. Existence. E-S-I-S-T-A-N-C. Existence. No. Existence. Yes. E-X-I-S-T-A-N-C. No, so Existence. Existence. So my lady, the word is experience. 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 Yes. E-X-P-E-R-I-E-N-C-E. Experience. Yes, that's correct. Thank you very much. You may take your seat now. So
DJ, a piece of musical interlude. Yo, DJ, me that say. Sisi idea. We finale no ankasa. Yɛhyɛ grand finale. Yàrá mi ehun sɛ na mɛka sɛ yɛpɛ signal bi efiri ɛyɛ nananom nkyɛn. Mene yɛ ɔkasa yi a abamu ha nyinaa mmara ɔhema mehyɛ nana agyewa kakari ofiri ahemfie abɛka yɛn nsa ɛwɔ fidie yi mu. Ɔno ɛde signal no efiri ɛyɛ nananom nkyɛn abrɛ yɛn. Na kyerɛ sɛ dwumadi a yɛde yi ɛyɛ barima owusu amoɔni asare. Mehyɛ abamuhe ɔne na tena nkonnwa nyinaa. Ɔmo nsa ɛhyɛ dwumadie yi ase. Na yɛnkae firi sɛ na yɛnyanya signal no. Yɛnya bi firi ɛyɛ yɛn honorable members no nkyɛn no yɛbɔ ɔmo amaneɛ. Sisi yi yɛnya signal efiri ɛyɛ nananom nkyɛn kyerɛ sɛ abamuhene ɛne na tena nkonnwa. Wɔn tae dwumadie no akyi. Ɛyɛ Gyankoba television. Gyankoba television. All ɛfa no live. All ɛfa no ɛyɛ live. Enough media ɛfa no live. Akɔnɔba boutique. Ɔno nso aboa yɛn. Waba abɛboa yɛn. Buffalo sounds abɛboa yɛn. Aboafo a yɛate wɔn nka nyinaa. Yama obiara ehu sɛ. Ne dwumadi a obedi no yɛne aso. Ɛyɛ asiri di pam. Na menim sɛ abɛho adwuma ɛna wɔn yɛ. Ɛnso sɛnea na ɔne yɛn ɛkasa no wɔn kyerɛ sɛ ɛyɛ microfinance. Ɔmo sie sika. Ɛyɛ credit union rather, okay. Sika ho adwuma nko. Sisi mpɛmpɛnso a yɛdo yi yɛtwɛn ɛyɛ yɛn bi master. Na ɔde ɛyɛ yɛn scores no abrɛ yɛn. Na wayi ɛyɛ yɛn queen ana yɛn king ama yɛn. Dwumadie no egu so. Aha ɛyɛ Gyankoba TV. Aha ɛyɛ Gyankoba. Ya ɛgya. Pacho bɛbɔ odin kakra akyerɛ yɛn. Pacho within the George Owusu. Mr. Pacho school bɛn na wodi mu pɛ. Pacho New Advent Reformed Institute. A ɛwɔ Abɛɛm. Pacho woyɛ nipa bɛn ɛwɔ saa school no. Pacho meyɛ managing director. Director yɛwɔ asɛm baako mmienu bisa o. Nea ebisa o ne sɛ spelling bee final no mmɔfra mmiɛnsa ɛna kɔɔyɛ. Na ɔmo nyinaa nso efiri wo school no mu. Anigye bɛn anaasɛ sɛn na wonya fɛlɛ no. Nokorɛ mu nie m'ani agye yie. M'ani agye yie efiri sɛ mmɔden a m'ani agye yie efiri sɛ mmɔden a nkwadaa no abɔ no apagya me na ama mahu sɛ dwuma a yɛdie wɔ sukuu mu hɔ no ɛsɔ ani efiri sɛ ɛberɛ a ɔmo pie sɛ ɔmo bɛda nea ɔmo ayɛ die no obiara hunu sɛ ampa nneɛma a ɛnam akyikyafoɔ so ma yɛde ama nkwadaa no nkunimdie aba mu nti mewɔ anigye kɛseɛ paa. Feeling bɛn biom ana still na wonya anaasɛ apɔ bɛn secret na ɛno ne sɛn ɛyɛ dɛn ɛna schools 4 ɛna hyia nkwadaa no ɔmo ne nam bɛyɛ 30 plus but yɛyiyi mu a ma ne bɛka the last 3 a saa mmiɛnsa no ɔmo nyinaa firi school baako mu secret bɛn na wɔ hɔ. Deɛ di kan sɛ wode onyame yɛ wo basa a nkunimdie ɛba ɛberɛ nyinaa mu. Nea ɛtɔ so mmienu nso so atikyafoɔ a ɛkyerɛ ɔmo adeɛ no ɔmo ku ɔmo ho anɔpa awia ɛne anwummerɛ nyinara. Ebiom nso so awofoɔ a ɔmo de ɔmo fra no ɛba no yɛsrɛ ahoɔden biara firi ɔmo nkyɛn a ɔmo de boa ɔmo ma no. Nti ɛnam saa nneɛma mmiɛnsa a na ɛnan yi so ana ama dwumadie no nyinaa aba nkunimdie mu. Deɛ mekɔ so abisa ne sɛ afutuo bɛn anaasɛ ɛde asɛm ɛna wowɔ ɛka ɛma school mmɔfra a wɔn tete fie nea ɔyɛ wo school ba nea wɔnkɔ school a ɔkɔ school foforɔ koraa no ɛdɛn na wɔka kyerɛ no. Mo kakra ne afutuo kakra a mede bɛma yɛn nyinaa ne titiriw mmɔfra a ɛtete fie no. Wɔn a ɛwɔ school mu no nyɛ wɔn ho
na momfa aniadwene ene atu ho akyɛ ene mmɔdemmɔ nto aso nsua deɛ afei ɔmo atiti fie nso a ɛnkɔ bi nso so no ɛnhwɛ nea mmɔfra yi abɛbɛyɛ na ɔmo nso so ɛnkanya wɔn ho sɛ bɛyɛ a ɔmo bɛba nteteɛ bia abɛsua ne nwoma na ɔmo anyini abɛyɛ mpanimpa bɛboa ɔman Ghana. na kura no awofoɔ ɛdɛn na wɔka kyerɛ wɔn wɔbɛpɛ sɛ obi afa ne mmara ma school mu anaasɛ sɛ nokura mu nie anigye a manya ne mmɔdemmɔ a tikyafoɔ no bɔ ɛne school no mmɔden a ɔmabɔ ne nso no menam so to nsa frɛ kurodua yi abaatan yi nyinaa sɛ obi biara a wɔyɛ krado sɛ ɔde ne ba ɛkɔ school deɛ ɔnɔ ne n'ani ne n'adwene n'akoma nyinaa ɛnkyerɛ New Advent Reform Institute na ɛhɔ na obenya ɛnene pa ama ne ba ɛhɔ na obenya ntitiya pa ɛhɔ na obenya nimdeɛ a emu dɔ a Ghana ban ɛhwehwɛ free abofra biara na obenya no hɔ. Gyankoba ahwɛfoɔ ɛne ɔbɔtiefoɔ ɛda wase saa bere yi yɛne papa yi so ɛbɛkasa kakra ɛgya mpakyɛw bɛbɔ odin kakra kyerɛ yi. Yeah, me pacho me dey frame. I say every Friday no. Yes, set omo to set say what's a set omo platform ya so pepe. Eti me did say no and hard work. As headmaster of the school no ɛdeɛ na wɔka kyerɛ wo teachers because wohwɛ baabi a ɔde nkwalaa yɛ abɛgu. Well, say akwa say grasta akobo match. Na nkunimdi aba. Say nkunimdi aba dia. Say a master over motivating the coaches and the supporters. It's because the teachers no the supporters and the Mabwame and they say Melvina. They say may encourage everyone say on the Asunya Nade, a former there, especially with the Nasepa Mame, the coach ya. Or the coach yɛne ɔhema baako wɔ mu nso ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ kakra siti mpakyɛw wodi ni sɛn mpakyɛw woyɛ dɛn wɔ school mu wokyerɛ subject bɛn ɛmpɛ sɛ na kyɛ sɛ akansie wei no ɔbɔ ho mmɔden paa wo. That's very good. Was there any secret bɛn na ɛwɔ hɔ Secret bi a ni hɔ yɛ adesua na. ɛyɛ adesua na nti ɛdɛn na wɔka kyerɛ mmɔfra no Asɛm a wɔka kyerɛ wɔn sɛ nyame nhyira wɔn paa ɔmo ayɛ adeɛ paa nti ɔmo nkɔ so ama ɔmo ho mmɔden ne nkunimdeɛ bɛba abiri ne abiri biara. ɔkyerɛ sɛ akwadaa biara ɛnkɔ so anaasɛ ɔnyere ne ho ɛmmɔ ne ho mmɔden na nkunimdie ɛbɛyɛ ɔmo kyɛfa nyame nhyira mo nyinaa. Ɔhwɛfoɔ Gyankoba TV dwumadie no egu so ɛkɔ so live nti yegu so ɛkɔ live yegu so a yɛkɔ live bibia ɛkɔ so fɛfɛɛfɛ bibia ɛkɔ so fɛfɛɛfɛ bibia ɛkɔ so fɛfɛɛfɛ bibia ɛkɔ so fɛfɛɛfɛ okay bibia ɛkɔ so fɛfɛɛfɛ nti ɔhwɛfoɔ ogu so a ɔhwɛ yɛ mmɔfra no a ɔmo wi ne akansie no ɔmo nie ma na di first no okay mo mmiɛnsa baako no wɔ okay kagya mu wodi di sɛn Tai Richmond. Tai Richmond. sɛn na wo competition Let me feel good. now very good Yes. nti wa hu sɛ wa yɛ adeɛ Yes. wɔn so wodi di sɛn This is Sewa Ejaban. sɛwa Ejaban. right sɛn na wo competition Ne kama pa. na ɛdɛ wogye pa sɛ na ɛdɛ so feeling bɛn na wonya Me feel say my yard. wo feeling sɛ wa yɛ adeɛ nti wo maame ne wo papa ɛhwɛ wo ɛdeɛ na wo ka kyerɛ wɔn sɛsi a No matter so mama kunya say me be join ni. Me derade nso asese obo me ma wa ma anim anguas. okay ɔsɛ mama ne dada ɔmo ofie ɔda ɔmo ase sɛ wama watimi ababi wo maame ne wo papa edin bɛn ne yɛde frɛ wo Mr. and Mrs. Baye. Mr. and Mrs. Baye. Okay mama ne dada nyame nhyira wo nso wodi di sɛn Boati Joseph. Boate Joseph. wodi wokɔ school wɔ Advent Reform sɛn na ho adwuma no Ne koye. hwɛ kamara Ne koye. na ɛkɔ yie woyɛ sɛ ɔpaa sɛ na ɛkɔ yie nti dada ne mama ɛdɛn na woka kyerɛ wo Me da ma se
mama me kwan aba be ye we. Saa woda man ne dada ase. O ma me de sa papa nso di di sɛn. Mam papa dinde. Mr. and Mrs. Wood. Okay, mama ne dada. O ma ne se o da wase. O so me hwa na wo ko bi pa number 28. O to so ahin. Wo yi firi mo. O di di sɛn. Ofori Caleb. Okay, Caleb send na wo competition no. Na ye fine. Na very fine. Time ben na wo firi. Fourth round. Fourth round na wo firi. Is there na wo ka kire wo sisters na mo different. Nyame ka chom se omu komen. Okay. Nyame hyira mo. Ye mofra na omadi first anasa omoto so miensa omokọ final no. Afei na omoba be declare na ya hwɛ sɛ ne adwumadie no eguso a ɛkɔ aha ɛyɛ akyem abɛm dwumadie no ɛyɛ kiddies competition na me hyira ɔhwɛfoɔ na yɛhwɛ ne ɛbɛyɛ bibia ɛkɔ so nti dwumadie no guso a ɛkɔ so live aha ɛyɛ okay dwumadie no guso hello hey Mbacho obebo odi kakra akyerɛ de fiabo so pe makowa dwumadie ne ɛkɔɔso sɛ na wo hu no me hu ne say perfect bibia da wano sɛ de me hu sɛ na wo de ahonkeka na wo yi sika na wo di asa oba bi wɔ mu ana me ma me sister ma wo mu okay nti ye nyina ye ma ana wudu baabi na bofra ya de na sani a onka sɛ nya wo banti no once a ye na ye fɛ ne de sɛ o ma ne hu sɛ ade na o ye no fɛ na sani na ɔkyena nso watoa so enti so many so mo ye de ye tina sɛ me gyina hɔ na me yi wo ma ye enti ɛdɛn na wo ka kyerɛ school nkwala nyina me ka kyerɛ nkwala nyina sɛ ɔmo ma mani mra de sua ɔkyena ya de wɔ school a ɔnhyɛ ne teacher sɛ me nso mɛyɛ bi deɛ ne nua ayɛ ma ayɛ fɛ ɔmo nso ɔmo encourage ɔmo ho na ɔmo nyɛ bibia ma ne nyɛ fɛ na ɔmo awofoɔ nso yɛn nso yɛ wɔ fie a yɛni agye wow na me hyira bebree ɔdɔfoɔ no so baako ni ɔhema aba so odi di sɛn Florence Nyakoa. sister Nyakoa ɛnɛ dwumadie ni sɛn na wo hu no Oh, many aje pa. Fisa kwala no ma yade. Wow. Niedi kan oba bi wo mu ana. Me ba wo papa. Oko school bɛyi. Oko new advent. Na se school na di first na oba ka ho. Me ke ba ka ho se wa ja. Eya me ba. That's great. Oya ta. Oni na ta nyina. But omu yi ata no. Wow. Anti na ta so wa anti mani aje. Wow. Mani aje pa. Nti na wo ka che school mo friend na. Me ka so omu nyina mu nsua de na mo bra nya kwa. Omu nyina mu. Oya abofra na wo ha. O ma me se koso na suade na wadwuma na se obode mo enya kwada. Mama, pato Brian ni komo kakra. Brian ni komo. Ya mo akwa abade ba Gyankoba. Thank you. Pato bebo odi kakra. Me de afia. Obafia. Oba bi wo mu ana. Okọ school bɛyi. Akwa Advent, new Advent. Na tese oba wo school na edi first wo. Bacha. Enti mi hwa ni je wo pa. Mani aje pa. Enti wo kofi ade na oba ya ma nkwala no. Mama na ni aje. Oba ma mo ni aje. Enti ade efutuo be na ade ma school nkwala. Me de me nkwala to mo nyina mo entua de na teacher for no so na bom ho mo de pa to mo so nyina mo ntua de. Na mo am dachi. Okay. Ni eka nyina ne se na mi hyira wo na onya okese yeguso aha eye achem abem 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 jumadi enu guso a ekoso live eguso a ekoso live agudie ni nyina no nema agro ne ye de ɛpon ne ti na nkasa no ɔmo a mo kyinkyim stia ɛyɛ bibia ma agro ne ye kama no ɔmo na mo yɛ mpanimfoɔ a ɔmo te ha yi nti me pɛsɛ me hyɛ ɔmo ntem na me ne ɔmo di nkɔmɔ kakra wɔfa mpakyɔ yɛ ma wakɔ abade ba Gyankoba Meje oso minia. mpakyɔ wobɛbɔ odin kakra akyerɛ The problem is Oscar. okay
Mr. Oscar, dwumadie na nkasa no na wo dwumadie ɛwɔ mu yɛ deɛ. Mehwɛ no so na mehwɛ time no so. Okay. Mr. ɔna hwɛ bell anaasɛ time a ɔna na ɔhwɛ time no so ɛma dwumadie no ɛkɔ fɛfɛɛfɛ. Dwumadie no aba na wie yie sɛ na ɔsi hu no dwumadie na nkasa no sɛ na. Mehu sɛ akɔ so yie. Mehwɛ time a yɛde maa mmɔfra no ɛne the way a yɛma ɔmo west na ɔmo etimi express ɔmo ho na mehu ne sɛ dwumadie no akɔ kama paa. Mmɔfra no abɔ ɔmo ho mmɔden paa. Mmɔfra no abɔ ɔmo ho mmɔden papaapa. Wowɔ afutuo bi ɛde ma sukuu nkwadaa. Afutuo a na yɛde bɛma ɔmo ano sɛ adesua deɛ yɛnsua nwie. Ɔmo nkɔ so a na ɔmo sua deɛ. Na menim sɛ wei a ɔmo ayɛ no kakra ɔmo nkɔ so a na ɔmo sua ɔmo bɛkɔ ɔmo anim paa. Alright. Yɛbɛba me nsa nimfa so. Mr. Yama wakɔ aba. Yɛgya mɛgyebo so. Mpakyɛ wobɛbɔ odin kakra kyerɛ. Okay, yɛfrɛ me Mr. Ibrahim. Mr. Ibrahim, mpɔtɛ mu ha deɛ ebia na agye obi a wɔnim a. Efi a kwa bibire mansin ne nyinaa no deɛ. Woyɛ popular, yɛka teachers so a mempɛ sɛ mɛhype bebree a ɔmo ko ɛkɔ ɔmo anim a woka ho. Dwumadie wei, wo position anaasɛ de berɛ bɛn na wodi wɔ. Dedi kan me da ase. Emi sɛ ɔmo to nkra ɛbɔ me amanneɛ sɛ ɔmo abɛdi dwuma bi sɛ yɛakyɛ. Na bɛtu kwan koraa ba na me so mmoa kakra mɛtumi de aboa ne nti no mefi akwankyɛ mu koraa baa ɛnora. Na mebaeɛ no na me na meyɛ moderator of the show nti no egya me na mebɔ west na nkwalaa no na ɔmo abɔ sɛ yɛ correct a na yɛ awɔde mask no saa kɔsi sɛ yɛde dwumadie no aba na wie yɛ. That's very that's very great. As a moderator no, dwumadie no sɛ na ɔsi fa hu no from na asaseɛ ɛbɛpem na wie yɛ. Nokura nkwalaa no ɔmo ada yɛbɛka no sɛ academic prowess ɔmo ada suban bi adi akyerɛ sɛ esuade adesua honhom na ɛde sua adeɛ no ebi wɔ mo mu anɔpa no yɛbaa na sa ahom keka no wɔ fam ba yɛhyɛ adwudɔ no ase no ebi no bebree me koraa gye mi nsɛm nkwalaa no wɛs bi a sabi wode ma secondary school ni koraa bi a ɔntumi koraa mmɔ nso nkwalaa no bɔɔ yɛ a na ɔmo aspɛl nti no in fact I'm impressed ana mɛka ni mani agye dwumadie no ho paa. But wo face challenges bi ɛwɔ dwumadie no because bibi ase ɛba there are some little lapses bi to face challenges bi. Me as a moderator there my favorite challenge bebree ɔha kakra ɛbaa ɛne sɛ na as a disqualification baako bi ba akwala baako bi ho a ɔmo yɛ yɛ aba ɛkyerɛ na mbɛ sɛ ɔmo hwɛ yɛ ama ɔmo de to biara toto yie ma dwumadie no etumi to aso kɔɛ eti mɛka sɛ ɔno ɛho no it was a successful program. In conclusion ɛdɛn na wɔka kyerɛ school mmɔfra efi ɛnɛɛfo yi ɛdɛn na wɔka kyerɛ ɔmo ase. In conclusion mɛka ne sɛ yɛdi kan da organizers n'ase with limited resources no nso ɔmo tumi bɔ ɔmo ho mmɔden a ɛputu adwuma no together nkura na mɛda ɔmo ase kamakama paa sɛ ɔmo tumi bɔ ɔmo ho ano enya saa ɔpɛpa no de sua adeɛ enya da mora no ɛsɛ mɛtena ha fiti anɔpa ɔhwɛ a beebi atam adu no ɔmo da so te hɔ na ne mpɛ sɛ meka kyerɛ ɔmo no sɛ this is just the starting point ɔmo yere ɔmo ho na ɔmo sua na ɔmo nkɔ ɔmo anim na wei sɛ ɔmo kɔ ɔmo anim a ɛba bɛyɛ mfasodeɛ ama ɔman no ɛne yɛn nyinaa nti meda ɔmo ase. Mr. Nyamishaw ɔnhyira wo so meda ase paa Nyamishaw wo. dwumadie na ɛkɔ so ɔhwɛfoɔ baabi a wowɔ biara no nea yɛka nyinaa ne sɛ wowɔ mmoa bi wowɔ nneɛma bi a wobɛtumi de aboa yɛn nkurɔfoɔ yi me maame bi wɔ ha yɛpɛ sɛ yɛne no twetwe nkɔmmɔ kakra mama yɛma akɔ aba de ba Gyankoba TV. Meda ase. Bakyɛ wobɛbɔ wo din akyerɛ yɛn na wakyerɛ yɛn debia a wokura wɔ dwumadie no. Mepatcho mi din de Nana Hema Ejewa Akɔdeɛ Kakali Mabawa Hema odi kan wɔ Akyem Abɛn. Ɛneɛ yɛnya ne yie paa yɛ nana ɛka yɛn ho wɔ ha. Maame mpakyɛ deɛ mɛka ne sɛ dwumadie sɛn na wosi fa hu no. Mɛyɛ mɛdigye pii mɛni agye. Mɛni agye. Nipa na ɔyɛ organization wɔ program mɛni agye paa fi sɛ wadwe yɛn nkwalaa ne daakye ho. Enti deɛ mɛka ne sɛ meda no ase Nyankopɔn nhyira no na afe sɛsɛ ɔntumi ma program no nyɛ kɛseɛ na ɔnto sa mfrɛ kuro foforɔ so nkwalaa ɛmbra mɛdi sɛ dwumadie yi bi te sɛ m'ani asɔ yie paa. Ne ti a wɔ mu no ɛfotuo bɛn ɛna ade ma yɛn mmɔfra school mmɔfra a ɔmo ɛhwɛ yɛn sisi a. Nea mɛka ne sɛ mmɔfra no ɛnyɛ setie ma ɔmo awofoɔ abere ne abere nyinaa
da oyɛ sɛ ɔmo kɔ school no mo ɔmo mfa ɔmo school ni agorɔ na ɔmo mbu ɔmo teacherfoɔ nea ɔmo teacherfoɔ bɛkyerɛ ɔmo no so no ɔmo pay attention to it na ɔmo nsua adeɛ yie na ɛfɛ sɛ afe sɛ nɛ afoforɔfoɔ bɛtumi abɛka ho na nkɔyɛ ɔmo a ɔmo bɛyɛ yɛ yie a na afoforɔfoɔ nsua adeɛ mfiri deɛ na esi yɛ yi mu na ɔmo nso afe sɛ nɛ no ɔmo atumi aba abɛyɛ bi maame yɛda wo ase nyame nhyira wo. na menhyira mo nso paa. Nyame ayɛ adom ɛyɛ yɛnana hema ɛna ɔde n'ahoɔfɛ ne ne tumi de bɛtaa yɛ dwumadie n'akyi fɛfɛɛfɛ Gyankoba TV live yɛgu so a yɛ saa bere yi ɛyɛ award times. Okay. Yɛda mo ase. Ɛmɛsɛ a edi dwumadie no nyinaa no ɔmo wɔn coaches a ɔmo starte ɔmo wɔn coaches a ɔmo nyinaa ɛwɔ coaches a ɔmo coach wɔn from day one a yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛ prepare abɛbɛsi ɛnɛ. Kids Kingdom Fiesta Goodies Day GH, that is Abem to be precise, Eastern Region, on behalf of the committee and all members of Goodies Day, we present to Hilda Ejeba as our best coach for this competition. Let's give her a round of applause. Oh, Hilda, thank you very much. I want to tell you the Ama Emofre Ede Amaye. Na sɛ ahyɛaseɛfoɔ no nso atɔdeɛ wɔ hɔ. Akyerɛkyerɛfoɔ, thank you very much, Hilda Ejima, as the best coach of the competition. We are grateful for your effort and time. Mr. Chair Pacho, Sai Ebra, Obey Bemi and Sansa Wako, Edamaye. And the same way, it is maybe your mom says certificate, so as a certificate of participation. Oh, Mama Samama, oh, Mama Samaya, Nayade. All I'm before the other year, that she also be at her, what the four Unianum and Oma, or the Bassa, and maybe about also contesting for spelling bee competition, or Abem. Eti your certificate yi so no yɛwɔ Alex Ba Alex Ba o ɔyɛ ade paa ɔyɛ ketekete small boy danger two mama kwan nam ɛwɔ hɔ nom no sɛ na obi betumi afa ne sɛn okay Amponsa Ranzi ɔwɛn o wɔn sɛ ma no no so ayɛ ade. Amponsa Ramsey. All right. Ya Brago. Ya Brago. And also I had the power. Visa Abigail, the next person. All right. So we am I in aha. Also show Visa Abigail. Vija Visa. All right. Mr. Kwe, Pacho also back Aben or Hanum Kakra Amaye. Kwe Solomon, Mr. Kwe Solomon. Chibayen Kakra Ewaha. Nabedi Jumedi Edmayen. Thank you very much. Thank you. Bodia Frida. Bodia Frida. Joyce Abuya Alo. Joyce.
All right, thank you very much, Mr. Fair. Take over for me, Mr. Shea Dasi. Aminako Bright. Aminako Bright. All right, thank you very much, Pacho. Chantal, Stacy, Elom, Tumiwa, Tumaru. Okay, thank you. All right, thank you. Blessing Ejewa, Blessing Ejewa. Madam Dora Pacho, Chiba and Kakra Hanum, am I? Madam Dora, your best so betri Aben or Hanum Kakra. Bwedi Olivia, Bwedi Olivia. Ty Richmond. Sit down. Ejapoma Acacia. Ejapoma Acacia. All right. Say that's pa Madam Dora and so ebeto so ediamaye. Madam Dora. Asare Samuel. All right. Boache Jehoshaphat. Boache. Also brother Joe there. Okay, thank you. Ty Richmond. Follow. Ty Richmond. Ifa Philip. Yo, ya papa I from Nana Kofi, ya best so obetria by no ani yenim edi no aka no. Nana Kofi. Ofori Caleb. Ofori Caleb. Ofori Caleb. All right, madam, yeah, that's the last person. The last person. Menubia Petra. Menubia Petra. Okay, hold on. All right, yeah, that's it. Pacho. All right, Sewa Eja Baye. Sewa Eja Baye. All right, thank you. Chumesi Louise. Chumesi Louise. Go, go. Eslin Anaya Benefo. Yo, Mr. Frimpong, but you're better than your Anum Kakra, Mr. Frimpong. As well, better so Eddie Amaye. Morris, also as many, or as many, Morris, also as many. All right, Morris, also as many, or only home. Zitolina Frimpong. Zitolina Frimpong. But call my Morris Asari Chumesi. Morris Asari Chumesi. Okay, hold on. And then the books. The last person. Okay. Ampon Joan. Ampon Joan. All right, thank you, Director. Hold on. Go there. Ampon Joan. Go there. Louisa. Chiwa Omane Asumeni. Oh, no, sorry. Louisa. Chiwa Omane Asumeni. Okay, thank you very much.
Dansua Deborah. Dansua Deborah. Dansua Deborah. Agudu Lydia. Agudu Lydia. Madam Paulina, I am also watching Aben Kakra Ewaha. Madam Paulina. All right, thank you. Boahima Lodina. Boahima Lodina. Madam Paulina, Chiba Ewaha. Madam Paulina, take over. Asare Bismarck. Asare Bismarck. Ado Joanna Sam. Ado Joanna Sam. Yo. Yɛda mo nyinaa ase yɛbɛsɛm sɛ ma mo nkɔ yɛne mo ɛbɛtwa mfoni anaa pictures ansanti yɛbɛsɛm sɛ mo nyinaa mo ɛnwɔ ha yo afei yɛ media partners a yɛne wɔn di dwumadie ni nyinaa honorable honorable brobe mpakyɛ ɔtwe bɛn wɔ hanom kakra honorable brobe mɛsɛ sɛ ɔbɛtwea bɛn wɔ ha honorable brobe honorable brobe mpakyɛ hwe bɛn wɔ ha kakra na gye certificate yi ma yɛ media partners ɛne ɔmo ɛyɛ dwumadie yi ɛnso enya certificate a ɔmo nso yɛde ɛda ɔmo ase the first media group ne anaf media oh mo ayɛ ade paa mo gyina mo na aso paa ɛbɛbɛsi sɛ mpɛmpɛnsoɔ yi afei Gyankoba Gyankoba TV Gyankoba TV yɛda mo ase papaapa sɛ mo nso mabɛbɔ yɛkyi ɛdɔm Espam Cooperative Credit Union mo nso mo de mo anuonyam abɛta yɛkyi di a ɛne yɛn nso yɛbɛda mo ase te baabi bia mo nso mo wɔ no na mo abɛgye ɛdɛm a Espam Cooperative ana ɔmo apagye wɔn mu okay yɛbɛda mo ase Espam yɛbɛsɛm sɛ mo nso mba abɛgye mo deɛ no baabi a yɛduru yi ɛyɛ the grand finale that is the final part of the show presentation of all these materials to the first second and third contestants and also the winners who will receive a trophy in addition wejia you see that sɛ odi kɔ school mu straight na mo de akɔ akɔgye mo ani mo wie a na mo de esi mo office na mo sɛ ɔmo fɛ nkɔ fie ɔmo tumi fɛ nkɔ fie ɔmo coach na yɛ ade dabi obi ɛhwɛ so ma yo yɛbɛda mo ase ɔnabɔ mpakyɛ ɔmɛ nkɔ san gyina ha ma yɛ ɔnabɔ ophelia ɛnɛ nana hema yo sɛdeɛ mpɛmpɛnso a yɛbɛduru yi ɔnabɔ akonnwa yi tena so DJ media wakasa hot Paper hot Madam Dora what's your life Madam Zanzi wusro pa tisim DJ Jangwanina Country It's like Mary Go I say the caress of a mechi Ever to show you money Ghana says give me back Babu man Ghana Ever Uto kakra yo meri Hey want to show you money Can you please give me back Okay
Hands in the air. Hey, everybody put your hands in the air. I'm going to the right like this. Hey, let's go. First second tag. Right. Then left. First second tag. Then left. Then right. Then left. Then right. Let's go. Hey. Yeah. You feel me? Oh, you feel me? You feel me? When no man, you win. But I did. Yeah, we hear me that I see a tool and song and open the two hours. Yeah, you running here what I know about we could have what you did. I'm about to say what's what you see after winning the thing. It was just this one there. DJ, we got say. DJ, my gospel, I must say, first contestant, or say upper gospel. My gospel must have here. Konim Gakra, Pabra. Honorable Pacho, show me. The other, first contestant. Man goes with the one. 1, 2, 3, let's go. Oh, DJ. Aha.
Stand by and take account. Therefore, it has to be you. Yeah, that's right. I know. Baby, I'm in friend, baby, I know. Why is it not consistent? I said, Miss Oh, sissy, an inti contestant no 30 contestants na wetumi aba bedi third enye easy an inti ye bema wo abasobodie sronko kra maame fo no wa ha mo beji eye omoni amai enkra maame fo no wa ha maame fo no wa ha aha na momeje mabasobodie sronko kama yo we are say MC baby I drew no awards presentation no and yeguso say say yenya yankin of the spelling bee and the queen for the spelling bee eti dwumadi ni eko ewie ya no yenya yamofra me ensan ya from edo gbajira animu ha what udia no ababejira animu ha no ede amayen that is the third position. The third position, that is the second runner up, goes to Ty Richmond. Thank you very much. Presentation of certificates, exercise books, textbooks, and also other materials that will be given out. All right, thank you, Richmond. General Honorable Nonsa in General Namucha. First runner up, that's the second person. Speller 8, yedase, speller A. Yedase pa Advent Reform Institute. I want you from my show. If you want, you're about to be a okay, all right. Medals now and so ebetwaso. Nana ima pacho wa ba blabedi jumedi emaye. Yebes up. Nana ima abedru hanu idie. Nene. Yawo Boachi Josephat. Second place or the first runner up. Oh, we want someone no ayade papa. Yo. Fa omeda eto nikom emano aha fe bana aha aha ti so da no na hwe nana aha okay thank you very much the certificate in sunie
Edamasi. Other stationaries and so home mathematical sets, the textbooks, exercise books, notebooks, and math sets. Nina, Honorable Ophelia, and at the bar, Akonoba Boutique, and at the bar, Bonson Cassia, Emma, Joasa Fets, Boyade, Joe, Amaya, and Arena, our champion for the maiden edition of Spelling Bee competition goes to no other person than Sarah Ejo. Oh, well done, well done, well done. Thank you very much, Sarah Ejo Baye. Why are the only member be doing a contest? What? Chinesa Osu Ubetimi Ayobi Bipa. Honorable Ophelia, Pacho, did you make the MIA? All right, thank you. Aha. All right, certificate in so any Sarah Eje Baye or Eja Baye. Okay, thank you very much. Asa ahincha inti erese yade ahima channel so esheno. Aha. On behalf of everybody over here, she is crowned the new queen of the spelling bee competition. Oh, what a beautiful scenario. All right, yeah, that's it. Final nema ekana ho. Aha. We carry another nema na so akana ho. Hey, Michelle Barena Shamna, after whom you free one school by Advent Reform Institute. Hey, yeah, there's a yeah, I know me at that. Yeah, honey, a full mash. And I have do some pepper sweet. Some pepper. Yɛbɛ sɛ mo yɛ ɔmo nneɛma no ɛhwɛ nkurom mepatwa akyerɛkyerɛfoɔ no nyinaa anaa coaches no a motae mmɔfra yi akyi ɛbɛduru sɛ pɛpɛ so na yɛbɛsɛ mo sɛ mo nyinaa mobɛtwe abɛn wɔ ha no mo akyerɛkyerɛfoɔ no Advent Reform Institute foɔ yi mɔtwe ma yɛ ha no yɛbɛsɛ mo ne mo headmaster ɛne mo director yɛbɛsɛ mo sɛ mo nyinaa mobɛtwe abɛn wɔ ha akyerɛkyerɛfoɔ no nyinaa Zion RC ɔne all other schools no Presby teachers no so anu ma bɛsɛ mo so bɛtwe abɛn Zion teachers mo nyinaa mo ntwe mbɛn ɛwɔ ha no mo. Oh, what a beautiful scene, what a beautiful scene. Right, mo nneɛma no agye sɛ mo de ɛma nkurɔfoɔ kura mo ɛma. Oh, DJ ɛna na de nnwom ne nam kakra kakra. My congratulations and you're on not fair and train. All right. All right. Yes, you want and you inquire. Yes, I at the trophy as I can. Yeneba and on behalf of Goodies Day, we present this trophy to you as a sign of appreciation also. Thank you very much, Brian. So, Eja, thank you very much. Oh, Mama Sam man up, Mama Sam man up. That I was sick. Yes, I should. Yeah, that's also much for no mono on the picture. Am I? Mama uncle. You're sick. After you might any apano ɛyɛ ɛsɛmba na ɛyɛ no yɛhwɛ ya no ne ɛho sɛ saa mmɔfra yi a ɔmo mmiɛnsa nyinaa nso efiri faako ɛna ɛsan ɛbae